Yo how be an yetri. Akuma yade, efichire yade. Ahohyehyɛ, wosisi, woto asentini atwetwenwo. Yefunu, awone ennamu sensem. 21st clinic, ye just scan, ye yemojamu hyehyemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na se a, wonte ayare sase. Esono se wa hoden, ana esono se wa pomuden. Yare bia woni efire, enti anum aduru abra wonim yare no kofa bai. Ene da hono. 21st clinic wo branches bebre. Wo Kumasi, wo ba 21st clinic wo Ahwea. Omone Ahwea Total Filling Station ne di animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domi Market. Heavy do dynamo a. Yen krabata binsu wo BA. Any seshi. Freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom. Brana Sasso, Brana Sasso say, well, better drivers are dear. Yaniama P. And your dates and nona ya tunidin. Do two as Seda promo. Promo, yeah, chad, yes, I finna. Equity 31st December. Ya well, and say, ya the float, and now, and Tiwus and Kania, Yabesiawa, Utiliba Yano, ya Chawa dear, free. Ubertimania t-shirt, nose mask, sanitizer, senior tissue, exercise books. And Niama Pia, Usuye, said the float to Ninama, Babia, Yabedra, Girlfriend says it will Pia, Yakoho, and so you drive on Quadia, or Twadia or Goya, Pia, now Wokono, and now Wobano, now was CIA, Amunuha, now swag you too, as Seda promo at the you too, as Seda promo, and Jiramusa, Ecosia Fiaria, you too, as Seda promo, Yatadianqua. Never be true, my betting so mammy. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true via. When I'm baby and I ya a bedroom from Queer African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yakin. A queer for our quo fuma banwa bre. A fra for our quo epo. A banwa bre. A dready for our quo juma banwa bre. A dropper for what ye gears ya drive wa na wabre. A fitter for mason for Ubias Sabro Hano. Make a wine. Would you Vienna with the wood ointment to cheer? Ubehuda obeda. Mira, maybe come Mrs. Nimiku to Jenina. Was this in Pody and Yon Abeka? Midby coach Hojina. Now do want them. The wood ointment. Our pharmacist herba and chemical shops. Titu, King's Walk Herba, Okaishi. Dodua, the Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mishia, Ebusinia no Ebusi new system. Abusumi Pinio, Bia and Yarede, Sia Medo. Tia, Hepa Plus Mixer, and your Juma Abayan in the Pedremono, I feel crana, Abayan one more, a Droyama in general well being, Ebusia Pom Dim Yam ye, a Snibby Bia, Ebusia Watanum Hepa Plus Mixano, one Sescal hospitals, was Sevu at the other Fofro, and to the man and Pefia. Say, we Hepa Plus husband. Radio Hepa Plus husband. And you want to buy a Hepa Plus wife. Now, Bono, Hepa Plus Mixer. I pay for about more money for one Quadawi in few or pharmacies, chemical and herbal shops. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus Mixer. And my pomodina mapa. FD Ashosha sa ejedi nkrato imu aja to mise eye. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hwa ya me kan se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hwa, esia chimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me kase me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hwa. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hwa duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo, ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se o petam heba me hwa enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA ahwe edwadie nkrato yi mu agi atomo se eye.
nipa dodona na omahwere obunyuma free 2017 nanso eye NDC abaye beba John Dramani Mahama ene Professor Jidan no pokwa jema edi animo no ebeye adwumaden ama enwuma aba bebre ma obi anya biaye enam nhihye foforo mo de aba o mato de din adwuma pa no so no afibia na wo mo de adwuma beye 250,000 ene beba ma nkrofo anya biaye ne kire say mfie na mu no obo de adwuma 1 million ene beba adwuma pa nhihye pay beba ma wo mo ewo banking and insurance, construction, agriculture and agribusiness, ICT, oil and gas, pharmaceuticals ene ne keka ho bebre obi opo so suansa no adwuma bia no ebenya nkyerɛkyerɛ ewo NDC aban nhihye ya wo mato ne di National Apprenticeship Program ne mu osua won sa no adwuma ne wie na wo pon ho a mbema wakade eye tools na de akɔhyɛ wadwuma ase asɛm de biom so no sɛ napkofo so de wo mu a wo so benya aban nnwuma hodo no mu anya adwuma ayɛ wo ho na wo benya aketua pa de ato wo bo ho to abama John Mahama na to abama NDC OTEC 102.9 FM. Yes, Sapo. Upon us already 10 million. Akuko miensa. Ogan baako. I was one yaman. A woman 5 million. Maja komiensa. No see you what you say. Yes, na bo ope. No say ope. Di ekikeni kiuno. No mu kian jabe bebano. No no tuani aishi neki. Umara ni wunyina na ose minye benfo o kana me fu of an extra sun o kana sun sa eno o mo sisi na kiye o ko tera ti guna menti na nhebia kan befi antumi anhwebiem yenti na am antumi anhwebiem na me simple adenti no omo hyehye nachi ozo ebe fon kan no ansa asamba kan no ti do ma so mu kia no OTEC 102.9 FM ana obi so so mu de wo so asamba badabi omo de o maame ehoho ejane so bajan ba ko kuta ne nsa ena ba ko kuta ne nan no omo de ne hoho ejane so OTEC 102.9 FM ana ni na o maame nsu Domini be kana to ko de kulo ni na huhu toilet wan mo ne ba so eko na ekoku nya enko ekoku ti abaifo ne koja wo mo nan wo so ba chan na mo ko be ye mu amuja mo nan mo ko bola ba chan e de ho na mo ko bola wo ye pla baby e wono ya sa ko tu egu nti etugo e chieska nti de ningi na be ba no nya dia bread wo chere samba badabi nti mo camp aprapra hunidie mu a mo be ye no na mo de akogu bola so nti mo kwa papa na mo diska ne ma no no ono nso abeye 6 na ese ono na adwuma acha OTEC 102.9 FM Asamba badabi buwaye jawa swi buwanyo wasana wabrabwe mo asamba badabi asamba badabi asamba badabi musubi nakaya binyami beye musuyi wabo wasana jawa swi buwanyo asamba badabi asamba badabi wabrabwe mo asamba badabi nyami asamba badabi asamba badabi asamba badabi asamba badabi nasara wabinakaya minyami beye fraro OTEC 102.9 FM buwaye jawa swi buwanyo nyami wasana badabi Assemble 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 ba assemble badabi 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 within the assemble badabi when yamu nyanko potobo so ba dia we awrade wo bubuni twedi ampon yo so mankoma
ane nyanko kwa mi afafura ogumi nyame no bra yesu kom wo nyame nyame nya wani amen amonso mo we nyame uto nsuo na bo awia wacha so nyame won ma epem ye jado no epem o da sibe ye ma no epem o ane nyanko kwa ni won ma epem o Okay, awiai areshe ya sechi bio. Aha ye Otek 102.9 FM. Asem Beba Dabi show no ebraso. Se awiai yaji adwa na yesan ede babe sommo ewe afidikasi yi so. Na ene ye wukuada bosomi a etosu du baako no. Ne da etosu aduonunum 25th November enene. Dwumadie ya yedie obekọ ye YouTube ne so. Ye demu live ewo Otek 102.9 FM. Ye YouTube ne so. Afe wukọ Facebook ne so so a honso dwumadie ne demu live. Obehwehwe Otek 102.9 FM. Ewo Facebook ne so na ene ensem a ye de nam sade ete adesua se fata se nipa fafrim ni nyina no mode mani krotua wisi ebesamu betie bi na mafa hu adwen mo befa mu adwen na mo adwen kira mo wono mato amane yen yaje na yakan ne kama de sesa yebo ewa afidie so no yabo ama mu nyina nso mo hunu se dwumadie no mo ka ho bi na dwumadie obete yen ka bi ewu a GN radio ewa London ene ono mo fa yen show no afi dachi hima radio ewa Denmark awia ye demu wo ho Abawa radio Amansign FM Patmak radio ni Breni radio ewo United Kingdom ena Kings radio eni ni TV ewo Paris France abuchimani mu ena Otek radio enso ewo France ho awia wonu nyina aba da mu abiebiem ya Asem Beba Dabi show no ye namu live na mesre sese okọ eye Facebook ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM no na uhunu a ade a wo beye ene se obehye eya hye show no eya hye shema wonu anom enya adesua ene adekire dwumadie ne bi na wonum nsutie meka se hye a eya hye na no mekan se buro nya no aduru awie amanfo a ehye yen ewo Facebook onomo a comment o like yen live video no ene woni ye de wonum adwenkire ba no ye wa achede soronko ye de becha mo ama monso mu ahunu bi se kura no so ko yen YouTube ne so a ye wo free mind ya wo no wo pechi number 2 achi ase do ya enawiei ono nso ewo YouTube ne so bi na wo kire se akra ya Krobea Asante enawiei mayemamo akwa aba na enra enipa bi no mu asebe ebu wa bam no sa nkrofo ni hu se ayeyie nne no ene wono mu a na epreziu sa na wiase abrabo a ye boyi etie me maame ya amoa adwo amoa ewo pechi number 2 awiei onum nyina nso ewo ahoma ne so a otie na osan so ehwe afei ye wo ya freeman enso wa ahoma ne so bi ene ono nso kire se moro market fo akra Krobea yenso ya biebiem sa abre ye hwe mo live ewo YouTube ne so Abdul Fosu Malik nso ewo Manswadu bia wapo filling station ene wo kire se akra dwumadie no da ne da adesua wom adekire wom Yankopon hyira mo se enawie yi nso yene mu ahia enti ye mamu nyina ya ahia owuso bana hene ene wo kire se we ye the midweek edition of Asem Beba Dabi na akra Krobea Yankopon hyira mo pa enawie yi me nso me ne mapamfo ne abedwafo nka ye no ye nyina ya ahia ya ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ye nso ye betie na yafa mu adwen Yankopon hyira mo na awie yi ene mo nsem pa monso mode ebreye afei yawo Edu Charles enso wa ahoma ne so original cha say oni DJ Margarito moro market fo no wono mo se akra ye nyina ye wa ha awie ye tamochi Facebook fo no mu nyina nso mo ka ho bi awie ye da mu nyina nso ase akra mpafo akwa aba ye ni akra bia good umpom te say ya mi adum na so e nyame adom ame waye na fam de ame akade nipa ebe ya asoso nipa de be so kama very good awie ye hia se ye besum bio ame ene ye ukuada
na edru ukuada say ye midweek tancho midweek so de ya na ne boy ya ade kakran oni akwa anim ebebo yes good oba de achia me wo ho akra me ba den ebia ya boko de nyankopon adom very good and then ya say share bio sa and then uwo tuntumu because nana kwakutumesi ne maame 1 week ne ye ne very good and ama na ye fe okay enti adofo abedwafo na wate wonka no eno kire se ekwan mu ada ho ya ye de asem beba de bidwumadie no ye de ba besom na ye beda Dawood Scientific Herbal Hospital for say they are the producers of Dawood 360 capsules and Dawood ointment. We onomo boyen ewo show yi so ya what time herbal mixture ya eno eye atridi yade malaria nedru unya binomo a edro ne ye ya Naskeba clinic ye no ye ultramodern herbal clinic onomo ba ye woni ye won kasani no mpemu problem no say onom anya woni ahoto ye wo mona soap and mona cream agbeve fever agbeve tonic ene agbeve nuro no ya agbeve herbal for na diaba ukodwa so a ubenya binu ato ye wo coffee organic tiger nut powder atadwi sam no adehye ejetuato ya se wunya bi na so odi a eye organic ebeboa ama enepa enso akọ so wo nipadua mu di ama wo ye wo Fokio Herbal Clinic Dr. Fokio ya woni akrobeto enso aka bom ebeye free screening ede ama omanfo ena Abe Herbal Clinic awie anwumakuo we nom ene poti yawfo a ekura yen se yemfa Asem Beba de show no yemfa mramesom but kai se dwumadi a yedie enkomo a ye bono se opese yete won so wonka o wa adwenkyire bi na wo pese wo de ba na wo de ba besom a ubetumi aye in the form of voice note WhatsApp voice notes na watwa mane yen number wo de be fa so aba no eye 0244 211 772 0244 211 772 what do adwenkyere ne be fa ho obeye voice note e de afa ensem ne nkomo a ye bedie ne ho na wonso de wo waka no wama yate wonso nka ne abo ama etiefo ate wonso wonka na enawia yi mewo owura bi ewo manim ha na na mimfo nyini ni ayede atubugu so okay odi ebrepem okay mi wo owura bi ewo manim ha ya adofo asem a atokrache no eye mu amutie ene mu a mo hwe yen ena mu betumi aboa yen ede mu adwen ene mo a atayechi ewo sa asem we ho enkomo a ye bedie krache eya akasaden yade ni yema no na etiefo nte wasem a oba beka ne yie na yenhunu emu nokre na yenhunu enturo ewom enom ne de ka ho nyina mane nkofom matna hwa channel eye o honte say krache ankopo adom o wudin de say mpacho frame ya near Charles the fro say near Charles ni ababa nua unim papa bi e friend ani ababa pacho Dabi ania Charles pacho ai ofri hen Charles pacho ofri borga na kumasi ya wote hen eti aswase heya pacho ai wedding fie sa ania pacho me 21 years adwuma ben na oye pacho me student you student okay asem ben na enawie yi ede wa beduru yanim ha pacho asem ade me ba ne moto na ayira chirichirim emi se mpapa ne maame na ehwe ba ebeduru me bi ya doso nti meba etiefo asem ya krachi kan muntie ni ye pa o muntie to aso ti ya doso nti enya ade a me pen na mpapa betima anya ama me nti asem ye de me yejuma kakraka na de mpe bia metimi de aye na so me ba hanu ma eye praga bi na mbetwi timtwa na mabobo sika na sa na me da ko school mu na de mpe bia metimi de ato na mi se me ba ye na lockdown mu no me ba ye na obi to moto maame em se me tra fie sa na menya bi entwi ena
me bra bia me ne te aso aso wonum e ka dem se obi pe obi ato moto ni bia ma no ama ne de aye ejuma enam se sa de won fa me nko nti ode me ko na eyi do beto moto na me ne ka ebusebusa me nsem na me yi na no ana so okay na nko fie na ade chia na aba na akoto moto ta ade chia na ye akoto moto no ana obusam sem wo licenses am se licenses ne de me ame ye na mu na sika no ye de enso ti me twa 3 million ti aka 4 million na me be ka ho na o ma ya ma me ana so you ti ye ko ye to moto na ye ko driving eyi driving license wonum no ana o mo ye de o mo license moto ni wie na o disika na ma o mo na o mo de ka ho na mo ye me license ma na mo ka me say Friday na menya license no ti Friday nti meje moto na me na adwuma 6 months ni nti me catch and say on the 6th me ko a school nti on the 30th September na me ko park moto no ade be kyen me ko for moto no na moto ni enihu nti me so me ko no ma fa fun anko nti na nsuo so e pete na me de me sa ko fie na me ko fa fun e friend say me park moto no na me ba fie me ko ba se me ko fa na ide me ko ma hu moto no nti se nti obae ansa na echi ofre eyi abode ese wono so mbra ti o mobae a yabusa watchman se me man fa moto na mbesi wono enso na moto me besi wo ma nipa ehun se me moto no besi wono ti se watchman ka me se me fa moto no emba ho no nti onya nkonfo am support no ana o me de o mo chi me ko tum ti masemi na oko park moto no pachai na ehefa na akọ park no pacha so asimetedis eni mo be mo tonkas no na ho ye park moto mpacho ye park moto no sesei mo park de jakwan mo park ne sei watchman no ho no ye de jano na ya maniska na mo maniska pacho na on that fateful day no edi ne si ye nti a watchman na ka se wa me park moto ne wo ho pacho asema si ye ne se that very day na nsuo pese to ntimi me be pon tem na me be park me pon 533 ana be park moto no nti me park ye na me kofi me watchman so no ni won me kofi nti ade tia na ba be fa no na moto ni eni ho na so no onim se ye ba no oni ho a itimi park na ade tia na ye scanner brain no sa na onim ba enam se asem ni si nti o ka me se me fa moto no emba ho no ena ono no so se de moto be park wa ha no ma se oni won ma yantimi empake abra nya sanso na nhyehyeye ne ye wo de moto no ba na oni okura otimi park ma okofi ade chana wo diska na bre no se oko park prage a eya mo park ne sen mpacho ye kwa eyi pavement bi wo honum ti ye kono na se ebi wo mo timi park o park ho de otimi lockistie na o park no kwan no so a untimi en lockistie because o se kasa kese na ba ade so opia ka motos na ekọ echiri ansa kana betwem nti ya ye park kwan no so na mayen logistia sa na okache nti wo park ne we he me park no kwan no so e kwan ne so pachwan 5:30 pachwan e na park moto ne wo kwan ne so pachwan ade chen ya wo ba ye no ne etuko pachwan wo ko park moto no ochman ne ni ho pachwan na wo ko park na oni ho na sa ayira se ni obetumi aka se wa me park ne ho e no kire se wa hu se wo be park moto ni wo wa na me wa pachwan enti die ni nyina so se okọ park moto ni wo nti obi afa moto no me ko park ye no madam fu bi so e de etwibi on no hu no obusa me on ko ye friend isa obusa me se a Charles ade na wa pon na me so o me da ma pon o se ye de epie ntem na ye ya pon ntem na me se an no so you no ko e ansana madam fu bi on so twika on ko na mo fie no frame se a boy ade na wa pon ntem sa na me se o so wa oni me da me pon ntem ansana so you ana oba fie ana ba ko bi ono so otwibi ono no be park 7:30 to ono no so ba no ohu se moto ni su ansa no bo fie nti da de ni su otomade chin ti ade chin na me kwa fa moto na me ko na moto ni ono eyira ya chire die na asi enti pa ma oba hare em se omo se entua moto ni sika no me so moto ra o si mi ntua ana sika na omo se entua me se mpapa kora ba wi ase kora sa sika no ne san en kan sa sika ni bida ana me so no so me ni baby ameyere menya sika na afia mra be tuo moka eni nti na me asem ne ba ojina san wo school pacho mo form 2 am ko form 3 na form 2 ye den na oda so wo fie a moto abeyira wo nsem
He says na na do be form 2 for our mo school. Mpacho tama obi na nka san ka mebe kona moto na yira 30th September. Kaya ko 5th ana 30th September no moto na yira. O kra o moto wura ne se obekọ date be. Me ka chen se me ko 6 Pacho ai 6 September 6 October Pacho ai ena moto na yira 30th September Pacho ai ena moto na yira Pacho ai ye che wo kotum Pacho ai na ade a wode ya adwuma na ayira ena yese yesa je ehuska firi ode ntia de ne ba ye ntia amana basa o se ade na maton abra ade no so me ton ade no because me say ade na me de ye adwuma nya sika kraka ebebo ade ko tobo atiefo mu ntia haye moto wura ne susu se wo wa ye den maton waton moto no Pacho ai na waton me ton we moto ne we moto no bia me de ko siye no hono ma no be fa moto nti moto nde mi moto no hwe apa se me ko park no hono ma na on be fa moto no ujidi se de ben ne beka wadwuma wura na mana kase waton moto no de ne beka no de na wahunu de na wahwehwe mu akoduru nti a o kasa asem no asem ni se me ka asem ko school on the 6th na 1st October moto ni ira nti no ka se me waton moto no oka so be ko 6 October Pacho ai and na 1st October okoi na moto ni hono papa on what to say Pacho me hoye your friend say Pacho e friend ania de ania kana mo ye de for fra for bra wanim kakra obanie kasagu sa de ni Pacho me ba no wo ye adwuma ben Pacho me obola mi body ne banchi uyi body ene banchi ebre ben na mu yi body ne banchi no se anajo be se 12 na obia eni ho no mo te se omo gina kwan na no omo ni ho na ska na timi ewura inside ena yatimi ayi enti mu yi body ene banchi a ka sakese na ko lodu aba na ya ton dia mamanfo eno ne adwuma a wo ye moto no se ni wura ne se ogemo sika sei Pacho na o se moto no wato no 160 million nti ye ntua 120 million obi a wuyi banche ne bode e wo baller kwan be na abefa so a e ka ya obayi akofa ba obetua Pacho eno na asem no ade Pacho mi je na mini hwe ni bibia mini bi eda hokora etu be den watua Pacho na na ebeden ye be pa na cho ne ya ye n kakra te say obetua de sensen banche ne bode yie uyi banche ne bode ya yetua aka sei Pacho mun tua eka ne ya yen sei ti se uyi bode na dia atigum no se full load na mu be yin nyina dia atigum no mu dia no mu yi ka kese no full load ni nyina de atete agu ka ni mu no eno ye momodia enti mo fa no maye ndey ade achi ana mo asiesie ni kwan na no adwuma wo ye no no eno na wo ye ni wabusia dididie wa wo say Pacho mo 5 enti wo ye de na wo hwe nkwala 5 no with say adwuma wi Pacho e kakra na na ye hwe enti se monam nipa dodo say na ya mu yi banche ne bode ni free card ni okay ye nipa 4 ena mu yi enti se mu yi a ase na eteteka no mutumi tonya be sen okay obi atimi ben 30 Ghana 300,000 enti se okasen kakra obetua mutu ne ka obetua ne sensen ena dia ma mutu 120 million Pacho eno na asem no asem we si ya no oba na ka kire odi anamo na wo ye agya wotu afa ho bra moto wura ne ka so wo gina ade no ogine sika no ya kwa bebi bebre te se hen
Okay, no be say or the air co baby. Ti the chino my man at the echo way. And or say yento a dear at the or the echo a Antoa. And I'll say yento a dear and yeah, mamma and son by. Now, will you real mo? There be a hung. A year I hear this say. Pacho, 1 month, about 1 month. A brobosome, a borobosomba. Out of 4, Asem we hunti, Moturano, ya friend Abaha. Aquade year 21 years, or your student, Form 2 student. And na, Obefia, or ya Pragiajuma. And na, Ubika sa wapesu tomoto ibi de ma ubi. And will be recommended Aquada with the man, Nipana, or Pese. Otomoto no eno ni kohyia ampani ampa ni nuane ampa watomoto no e de amano wa ya adwuma na adu bie form 2 for se wonu nko school eno waka kire motorura se motorura on the 6th October meko afei edru 1st October yewres October ni no 1st ofre motorura na osimoto no ayira enti sesi a motorura ni nsususu se akwadai anien ena awia moto no pese ode konkonai ehwe no atiefo munti asem we mu yo na mo adwenkyere ehu hia pa wo that day na wo pake moto no moto de yenim sesa wo pake na honye safe a wo loko steer adai no an loko steer pacho watchman say emayan loko steer because e bia na moto no hye no e bengata nti o say emayan loko steer nka bia se me fro pavement ne dia nde metima locusti ya ba honum ne dia se me locusti ya ana wo ko park no ochman nsu ni ho pachai enso wan locusti ya pachai asem ni si so ochman ne so on dia wa me park moto bia pachai se wan fa moto na ankohye ne nsa meboa enti dia na kire se wo ko park moto no deme kan se nkofo na me ka so muhum no mo na muhum se ma park moto no e wo honum me wo Ora akwaba yeah o want to say Yankopon adom me na onzo e Yankopon adom opanyin odi ne say from kwa na afi kwa na afi me dia ni pare do na ade nim e abode ada wa bana me mo e na so ya na o mo ni e fra wa abode say no ma na me yeri ntino ntino e fra me sa sanity krachi wunim no say kwan ben na afa so de nim no ena mo bi so na jama me madamfo bi me nya na o maazi ana me kire se me probi na mato moto amano no yusu leja ye nyina me ni nya ye nya so mfaso no so ni nya keto bi wo ho ntu ode ne beba am se na wadawma fa ne bra tinade ya chin ampa ode ne bai abranti na mbuzebusa no ma mienu miensa bi no so betimi na mse ne kwa ade chia no waba ne ehudi ebe ade chia ampa obai na jamsi yankwai na me ne kwa so ase dwom ya ni ura ho tiki kri na jaboto no ne bosi 142 million ja mituaka na mse ne yankwa lances office timia mi mudie mentimi anko lances office o na mbusa nse o lances o si Dabi na waye na de o hono nyeska bintu ani ade na mso okay timi nua ba ko na mse mai ene nko na mon ko register moto no na mo register wi a na hwe na saye no lances ne yede e ma no na ma me na me de me pentem me kodwumam na me ja o mo ho na tipa no mo koye tom ko no ba no so minu ma hwe bibia imagine lances no so ay ma na saye photocopy aka no intimidate ma hwe bibia ya lances moto na wi na mso okay den ami ase na ja o mo baaye na me ti mo ana ja o mo se ya le nti na me se na say na obetimi aye ne dey ya le nti ya sini paro mo mfa ni paro do sa no so e bia 40 cedi moto muno na nya si o ja menu akato na mjitum na 40 cedi na ye nya hwe ya le nti ya mfa ni paro do Asem Beba Dabi ja
o ma no ye adwuma boss e bia okọ no faba na msi okọ ebla bia moto dia pake tuta mo no beba no ansa no asa be fana de obi entwi moto no onu ni ho ame pake onu ya we ansa oba no be fana de ti one day me one of pebia me kan me da kwa me sorry na me phone bele ne nipa na me yi mani man na oni ye bibia na omkola nsi moto ni bia frɛ me sabode e ba na frɛ me se moto na ayira me was no akram se obeko school on the 6th na kola akram se on the 6th obeko school no on the 1st moto atimi ayira akranso na me jiri pa e se na wela nyo obi ameka se wo ye tramofo ni bia na se wo ye wi ni bia tina life na mo se no hojo akranso na me wo jiri wo ni mu na ya de tina se ko ba na sa ti me fanso ni be dru ho e wa so ase bebe o pack moto na mba na ojina wona mbusa no mo 12 na mbusa wo chema ni se eja bebe o pack moto ni tambe o se time no be pack moto no se 5:30 no ni ho ono ba dwuma 7:30 wo ya sole wie ansa na waba o chema no a wo chema no ho no hwe moto package no mpacho wada roma ane o se wo no be duro 7:30 ono be duro 7:30 na moto bia ensi ho to no de wa hu moto bia ana kora no so ansa ma me kase e bia o chema mi di moto na ba nti de ni suona na ase we to o chema ni se on do be duro 7:30 no moto bia ensi ho no to no de o hu moto bia ntia kora na anya de a me pack won mi musa ni yie na msiu ti mi wa na o mo ton cars no so e bi bebie o mo store e no ma pack moto ni bi so o mo ton cars no mo store ni mu wa no mo zablanche satama wo ba no so be pack moto no wa ande yem pack ne se 5:30 no e se bia no obi yi ni ka pie e bia no obi ka ba be hye ho nti ye kura ye ntwe se 5:30 no di 7:30 ya close no ani ye be hwa mo de pragan bi e be sisi ho nyina no mo de be sisi ye store ni mu wo ampas mi go na e be sisi almost store ni mu wo no mo a pack manfo ere e start tu o mo de nyam siu to ba me ti ase se wo chima ni de no ni moto no hwe wa meto mi wans obi su obe packing de 9:30 o firi me de na sana boy no so packing on pakuna packing de wo chiri o se 9:30 no bedu no na praga bia anye de ensi ho no se moto no onim abo ye re bi so de beto so ono se saa tam no na praga bia ensi ho so entu bia asmo be kan se wa packing moto no ye de e wo ho ti me bono was still na pake moto no ho na me sare te dia sazi me menko amintment na we e se ko police station na me maso na me ko zongo police station to na ne di police ka bae ne e fa no nya de no ko ni to de mu ma ade achi ana ono na busuafo no ba me ho e wo zongo police station wa so mo sere yenyimla fie ne ye meka ne ka ma bono na se ke umutu no ho no o muntua abusuafo no ya na ye hwan ne ba wanim sa abre wada ro ma na abusuafo me here ni mom o mo anim o mo man bi o so ton ka se friend se alaji bibi oni a police for no ba no me kasa wi no no so ni ma police for no so na msia ya mi nua keto anu so a mende masom tu nya hwi onko no onye de onko ma ne be ama man ne kura no da amase ese wi ase on kro omunya sis kan ntomoto no bi e ma wo mo de hye na se ma to na sisi aba na wo mo ne maka ma sisi si e ma ne bi a wo mo da ma sam so mi ni problem ni akto an ti man ne kura je me number so on be free o be free me na de wo ne maka man ne be pem ne asemba ba da bi mi nim se me number ko da so on phone no so a wan free me biem to tell me say ye de man be no be pem ne onim me ko wan free me enso no o ma me ya wo ese bibia ni a wo no ana asem ne dey onu sa abusafo na kra ya we no so mo free na o munya no ti o papa na jijina me se sa na tie dia o be ko na busuafo na o ma pe ko be fa so mo be de o mo de tuaka mi wa moto no me to no man ka se ne kasem no se me to no 160 me sa na me to no me nka jiro mo da akwa ha
ya to mutu 160 me ton 142 million me last say say aye wonu ade ma ni nyina akiro ana man ka jom say me ji wo mu 120 me catch on say me che wo me brim ga me ska me ji wo mu 100 million o me nipa be 3 ene frame me e bia obi obe frame me ka say bia me tisika no so it me so abedu 100 million say bia omo mpelfo no mo frame so man ka kire wo mu de ya me ka kire wo mu me tisika no so ka cho me say me ji wo 100 million me nyo 120 million me ji wo 100 million intino sisi ka say de me ji wo mo no ana omo so mo ye de omo jitum so omo tua omo na omo titi ma me ne papa ni ne be omo tia omo so mo tua 120 million ezo no omo ni so omo frame ne omo me ne omo kasa no me titi so be do 100 million ni se papa ne no omo ba no omo ni mu a ana omo frame no omo an kan kire omo de ya me ka kire omo me tisi kan so man be do 100 million about there ususu say akwadai moto na ayira no ono ankasa nim hu bi wadaruma me de me yasho si woni hu bi me de na yes asho no me nipa bi a me nam ho no like say yem fa me fala ana ma de enso yira enye je se meda ana metenase but for say wadaruma what dem be me chono me too maintenance fala enkasa de na ma me tono 1 cedi na 2 cedi kura na menda so we say me move achiri na what dia yira na akasa okọ Antoa o rade on rade me se me ade yira de ne se me kwantoa obede hu ama ya nhwehwe de wantoa je obabi ahwehwe de ya obabi ekobusa tuka yemze wakwantoa ehun ya se obekọ ho what is it? You will be a shady and say serious. So Nimua, Miamet Mazon and Zamakaze, Umura, or show baby or your veteran. Do come so a quantua. Me no more yarding. Intimina Casana Memitia, Niparuna is from about the day. Me Nanti. So certain, Mananti, and who will be a mutunu. Motorun says what men can't any place what on 1 ton motunu. On ton moto no. Ya catch raw say. On ton moto no. Ya catch raw say. On ton moto no. Dim be kire ne say. E ye menu aketwa no. Ma hada na me manu hwe no me pese. Osua. Ma twine mu. Ma hada ma jar ma man gap. Se wono aka me pese. Ono a be duru ba bi no. O se bi abode moto no ya hwehwe ye hu. As my man say ofane sa still o say wo hu ye about the ohwehwe ye catch na say moto no way and that's what the for moto no me say moto no ya be eduru abi say say moto no kon off eduru abi say moto no say sikam e kon off ni pada say ni ye dey e use moto no on off ya catch na say the kon off a plane and now e sikam ana me so me yama say me ankasa me fa me pe anji moto no e mo ankasa e mo wo e bia me e bia ni passe e tell me man wo fa say onu obedu ba bi wo frame say abode e bia moto no ni ya hwehwe adu tam say ye hu ya ka kire wo say boy we e na di moto ne ko no of di akoye adwuma yes best you adesie asem we eye asem a ano ohye a 21-year-old student ena obi ato samotoi ede amano na sa ensem we nyina aba ekire imprimprin ya yetesui wo owura moto no baabi a wo pake no ne hwa na wo pake ba chai moto no de konof Dabi uko school we Meko school Bolagatanga Technical Institute. No a day and a boarding. Pacho a day and boarding. Into what that day? And boarding. What was your for Borgafa? Pacho I. Assemble Dabi. O master said, O Kwahu Muno, yes, so what the motor no sike mu kon off.
me da moto nde minimum hwe so obetima ya ade a se nipa no na ofire no se me a embubu minguo na omu se me because moto no me minimum moto no hwe se me moto na kosi wo no se onkumi na omu hu se me na mfa ade na kumi Asem no minim star me ka no ba nko nso nko ma me kwan na nka me so me ko me kuroma ka me so nka me ka ebe hu se tumi so wo baabi na da say ya se hwehwe ade nti na ya wo nko wo kurom no tie me ko se sia o me ka se me madwane me so abra me mfa wa ade nti mintimi ndwane nti na me da so wa ha no ade na wo nka nkyere ne se ade na ayira no nyina na mo hwehwe enti ya ne tumi wo baabi no me ko me kurom na makɔhwehwɛ nso de abade na wo nka saa me ka saa kyerɛ na ona adwen be nsa me kwa memba because bolga so oba ohun be bia me wo na o se me makɔ antoa na antoa yen hwɛ antoa like yen fa ho enhwɛ ade no me ma nkɔ se antoa no nku nipa no me so wonchi nipa na me kana no mu nsɛm me se me ni moto no ho hwɛ ana obi ato ade ma me ntimi emfa akyire emfa moto no enkɔ ba bi se o mo nkɔtɔn ana se o mo fa nkɔ ye adwuma me nim bra nipa na bra ya onya sa sika de beto ade na ma me nkɔtɔn ade no moto no de anante ama ya take oda patwan ewe eyi da ban side ho no eye dey satam na bosai na about 10 mo ekɔ anajo patwan anajo 10 patwan that day na wo kɔ park moto no a ade ɛkyen ne ewia no na bosai ade ɛkyen na me kɔ 4:30 ngwa kɔfa moto nti me kɔ that na yewi ade bɛkyen am yewia moto no o park moto no time bɛn 5:33 patwan ade wo ya adwuma pon time bɛn me anytime bia metimi pon enti anajo 10 no o ko da ban ye den na nke ye kyerɛkyerɛ 10 no saa day no me ba fie se me be da kakra na ma ye de nti me be da ye no me fa mo da ko ekyire nti ma sɔre ntem na me ye de nti saa day nti na me ko saa adwuma that time no ba me nje adwuma nduru 10 o'clock ra ma pon 4:30 ebu 3:30 ma pon enti ye den na nka akromfo oje me fa ma me dropping na me de no call honom no nti me ba na me share boys me o se me ye de me form ana me say me start me show me nim no like o manim no ehuma me nti me ye for ana me ka chom say o monya botara me fa ma me bi na afra me say me fa no nti me fa na ba me fa na ba na ma ye de na ma form akọ ana o ma anti ase ana o mo twe se kan na o mo je phone ne misika o mo je wo phone ne usika pa chan o ma anyi moto no ko mo ye son ko ba je ba o ma anti manje ana me say na ka bi so eba ana o mo kudwane enti saa time no patwan o free ho ba ya na be pake patwan ma fe no kra an kan kire no wan kan kire moto wura e na be pake ade chi na me ka chen say yimi ho na no e na be pake patwan o be pake no na watch mine ne wo ho patwan mo wo baabia obia pake ne dia na pacho eyi so oba ntema obetima pake bibia ba oba na sa o ma pake a na o ma kire obi o ko pake ba me bantema bibia me pake o mo fine o hon man am ta pake me moto me pake na ma enim na afisi ebia watchman de na ekire no won sei ti o hon man am pake me bantema hon am pake bantema ida se me fro pavement na se gatan nchenchen sei kona bi wo hon nda ko hye hon okay amanfo wo yen live chat ne so e wo saasem we Mustafa Said ena obusa se akra enti asemi mu no hwan ena ka no kore no enti na mato amamu a monsumutie ye no we always say se Ghana ye Christian country but akra eto de bia wickedness ene enioma bebre ne koso se yansesa yensubanya enioma nku ya Antonio Pon wa Argentina right a black foreigner and was nana the man should forgive the boy because he trusted the boy before he gave the machine to the boy. Trust wo but nipa nso to misesa e wo kwam. Nana kwadwo fodwo cha patre fabi. And was akra some of his friends can steal it so that he will get problem. Wo adwuma na wo ya no won namfo. Namfo a wo munim se papa bi wo magazine at all. Sa machine no e de share won sana apart from the odeme koye no ene nim se
ba de wa ka no na menu bi a me no muti na ka che say papa bi no wo maazi na to moto no maame ba bi a wo parking moto no obi betumi akopia every hodi abesi kwa mu akọ ba bi asi ni de asi kwa mu na eto de bi enso a metumi ko fa moto no mekọ na watchman wada nti me fa moto no kra ohu tare se okonyane na ansa ti me nim se sa de ne de no odai no be fa moto nda mintimi hu. All right. Therefore, you better Dawood Scientific Herbal Hospital so I say. Me be show mo moto ya ehwa ba semi emfonyini no. Me be show di akere mo. Ni wura ne se ono de owo gidie pa woni mu se krache no. Wodi moto ne pese free Asante mu ko sirem no de kwa ye adwuma. Boy ne nso se ntesa akromfo na afa. Ose watiska ne so asesi aba beduru 100 million. Na mo amuntie papa ya ye frɛ no anean ono adwuma a woyɛ eduru anadwo a enu oyi banche ene bode de tete kaase ene ye de kye wonom omoton a ebia nipa 4 obi atuminya 30 cities na je say no kire say omunya 1.2 120 no omache 30 enti sa 30 cities obetibia to hoda ben na akwa kuduru 100 million ya wodi betua opanyi yika asemba badabi eno ne asemu a ena awie yi yete ho da wo 360 capsules no eye topaye na sa topaye wei eye nhoma ena opanyi no ede aye ya se wunya bi na se wono no a se bia nam sisi yade bia wadwumade a woyo akofade abrewo enti amasese wusisi yo ya pa sebe wo ye bema ensuduru mpamu a enam sisi yade ni nti wadane ba menua ba wonso sebe woni ukunu odofo ni hia enam wusisi yade e dawso enti sesei wuntumi sheki ni ye enti bema na tiesi abonten enu odidi abonten sa mesrew mompe Dawood 360 capsules nibi na mononom a nokre mesemo se sisi yade a aba no ebe free ho ama agro ne nso aye dempem emema mu bo 2 minutes no nkope bi ntodom ebeboa mo ene ye wo Dawood ointment nso wo ho sa ointment ye yo ene se ohunam ba bi ya wo ya se bi asasabro wo so wachiri bremo waposo ye oya watwetwe hamamamu nsuo no de afrasra de de aye sa ointment ye frɛ ne Dawood ointment enti no emienu kura ne nantibom oto Dawood ointment ya to Dawood 360 ka ho wonom no na wuchi onte ya woni ya to kwanta mapai ko ba bia ye to nro Ghana ha bia na bo nro ni din to na fadi dwuma ebeboa to bi kwache na unua no wono nsu ni ho adanse pate ba bia to nro bia akwa benya bi empo ba o take femfi ahwehwe asem beba da bifo a ubenya bi ato frɛ Dr. Dawood ewo 0244 886437 na onene nkasa afei KNG heba onom na de time heba mixture eduro we yeduro na ya bibiduro eyenua hini hamamanu buna eni abowura kwa yebrentuom yakeka bom de etu atiri de yade no ase no ena yede aye time heba mixture eduro yi na unya sa eduro we bi na sa wonom na sa atiri de yade na hawa etenete Food and Drug Authority for the akwa hwefam vidiem ahwehwemu aveti agya tum se chidi yade nko na ha Ghana ha de a bebi tonom emuntu to bi mfa mane made hye wa ama no ne no omononom na ema won honya den chidi yade nti wonu ato wakoma ebo periperi umogya nyina ahwe ma na mo anu ani so nyina akyiri wan hwe ya utwa hwe no ano no wawuo manwuo hwe na wanwuo time heba mixture eni adura awie make am for na mede amount se o ma akwada nufo o ye pemfo a mesro manum bi obaka NG Herbal Center umurom Abidjan house ho a ubenya bi atonso na akogyan shi KNG e wa so e ba ko ho ba bi etonu obi ano uwuramu a time Herbal mixture drui ubenya bi ato freyen 0244 417 669 okay adehyanko YouTube ene Facebook ne so YouTube ene Facebook ne so Franco Usu ansa osenana the man should forgive the boy papa no one fan check rache no
Anna AJ Frank Mensa Osina Akre na woko paki moto wa abonten a na won lucky stia no na ode to hosa na woko well Osman Muhammad osi Asem Beba Dabi ba na asem wei mu why na yenyenenie ensam ne de wubusa na yensu ye tietiem aya achia Mustafa Said Bremia busuakuru wa taxi rank ho no na no mu tie mo pa me wa bijan abobo enna menso mehwemo okay fa moto ne to TV ne so mame sesi a moto na akwa fa asem aba ya sesi papa wo no we yibode ne banche anajo wo ba betua 100 million no sa moto no ne da so no fato so moto no ne da so no. This is the center stage of the controversy that has come. Ya imprim ye bobo on moto no enna eda FDN ne so no. Krache sa moto ye eda so enna na uchi. Pachai. Atamfo bebre. Pachai. Ye. Na wa kwotwa atamfo bebre gu animu. Sa atamfo ya betumi aba be wi akra de akọ. Wa tra atamfo bebre de agu animu enti wo ma ya atamfo na wo ma betumi atetawo abewia M-20-AS 37 atamfo bebre wana tra atamfo bebre ni gu animu Pachomi ana mchere gu wono but aye be na ade tre na ade ebo akutia bi anya sa de enti na ma wo tra atamfo bebre mbesa mete sandboard na se emi se ebusia na free mu bebre mpem asem enu ntina metwere sa di no ebo moto no na wo ye den na wa kra keto ahu se busia free bebre mpem asem because na mete kumase ya ansa be se na mo 13 years ansa me ko stream na me ko stream no style also come treat me nya sa no mo treat me timia mi hu se mo mpem asem ti ana me ya me kai na me ko twere sa gu moto no. William Doe Ewodumana for Ose, the owner, the driver, the security man, and the driver's friend. As I say, a suspect you be all right. Ode tina hamami. Ya besa bamuso. Charity Poma Ose Nana. I'm very sure Asamu Ekosui, the guy don't know anything about the missing motor. Nana, please look into the situation very, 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 very well. And Komoya Yedi Egrano. Onomua, a yesunsumu nyuma, a to be called Humuiase, and Omni Adiano, be Brena suit ye. And to me to me, Humuiase says, Sia. Whether I may pay whom you bet me a Koreasimu, no abe Kabibi, a famoto weho, a Treyenzia, Mamu Gusedie, Mamu Sonsio, Mamu Bompaye, Modom Moma Bofom, Ribaba, Nina me Pobi. Nani pakrani and Kiamanu Fanyini dieses ya. Boy na ni moto no chino, Moma Mimamudino. Your friend no Ania Charles. Why you 21 years. And a papa na ye ni moto no. Your friend Kwakwa Nefi, aka Abodie, or Yamazi Juma. Ma muko sunsumu wiase no. Munko bi ma yensi ya. Ma mu gusi de moto abo mo banyam, de mu ye bia munko bi. Na monko na monfreye na yenhwe spiritual maya o wonsema ebi awo we hunu bibi na ye mani pa de kra kwan mani musa boy nensam ana papa nensam oh wa obetumi aya maye no freye your number no ye 0244 211 772 the owner suspects driver no and ayen konkonai person wo wia ade ndi ko srem ekokochi krache nenso se onim honhwe obi nim hunhum ana sesi a wahwehwe mu awia na okay je mone ne nkasa ne ehwese yenye obi a wahwehwe mu awia na moma mini super action for emon komomra yemra no na yenye obi a wahwehwe mu amayen na yehwe nipa no obekire ye ni proofs ewo radio ne so ne yama na busa omumienu nyina bia nsem opese obisa na napoku aha na asenso wa ha agenti enupa no a abedwa so no
Empanyinfo mu akwaba. Ye je mpanyin kese. Madama ewie ya seshia munsomwe. Yo mpanyin kese ye da ase. Sabre eye Super Action Herbal Center ena moti yenkan na Super Action Herbal Center de ene omai konkro Ghana se wo pa adwuma ku a menua omaben wo habandro ye mu paade a ene na ye Super Action Herbal Center a enro nwanwaso a ye de abadwama so no menua adanse a amanfo edifa ye nro ne ho no eswadi esese ye ka kyerɛw ene enro no enwuma eye no ena ye nua ye na mo ebebo eho enkomo ene awie ye ka agenti eba Mr. eye edro nwanwaso bi a menua se wo tie me ene na se wo nipadua na ankasa na ewo ho no ade e friend se amaman anase srade e na agi nipadua na fa na anu wutu anamokwa yaresa bia no doctor panyina o ma hu se ampa ye hwe ne ma ekoso wo mogya ni ma amaman agi wo mogya na fa enu ti dwumadi e wo se nipadua no edie entimi nyadan eni na anu kodura yaresa bia no doctor ne ka kire wo se srade agi wo nipadua na fa aman yarwa bia sebio nka wunsusu no eno na eye dai dead ewo nipadua ne mu na dia ene adura be kamfo amaw betimi adi wakagiramu na yi sa wo ha ne atiti ne nyina eye dai afru so no wanya ofa ahodie no eye adura ya to ndi sede agenti Herbal Mixture minua ebia woda wo hwankromo pa obi hwankromo am yetu na fini fie obi so wa ne de ne nyankromo na minua okasa na pampai wom eye halitosis ibi obi won ma yare friends halitosis watua na mode akọ hospitals ahodo na so anya ne yare no anu aduro minua se yare we bi na hawa bomodra se wono pen and paper abefa number ne yade tugya ode fa number na ne yenkasa ye be kye kwan be nsu agenti aba Mr. sa halitosis ukasa no wonum eyinka anasa woda wo hwa nkromo no asie betu ama minua waye den wade wo obi so on ma otie yen ono ne de asthma entihyewa so anase ye hernia enkwe na hawa minua adura fresh agent eba Mr. ena awie ya kamfo ma minua bi wo ho no ma on de enye sayare amabodi mu bia na emum titru de ha no pa koko na koko mo fanse mutirim se ye nananom so mu kase mu pe adura sebio ebebo na ne koko na firi ho so wo pe adura eyi amaman eno kire wo sei common sense kire wo sei ampa se o pe adura eyi amaman na se o se koko nso da ha na dia na kese koko na ankasa no ade friends amaman na de yeden ede eba so etimi nua wo tie mi a se wo tadua mu ayembre obema mu ayembre obema no fon na efon ana obi won ma koko no abegi ni nipadua na aboso no ebasa nipadua na hode nya dai enim because obi koko titi ni bia no ahode nke wo se nke emoja enya no wo se koko no atwe se koko befu obi to na mini ode kwa ya sabia de atwema ye de be da hu eye moja eye de na sa moja edae eye amaman no na amamoja na ye dai ada etu tie me ene wani so ye wisiri wo ho na wo pose wani ekikaw sabio wo se nipa ba nipa na ye wani so mienu so won sano nan no eye titiriti eye bawe so otu asintini no na atwetwe dia adura ye di wadanse ama na awie no eye adura ya tundi sede agenti Herbal Mixture onua adwuma agenti Herbal Mixture ye na se wani sese ka kire wo ye oba ebia wo de ne ye anidane wodi agura ye be sake wo firi adwuma because me ne wo ye adwuma na se wo no ache biare se bio busumi bia no open 1 week off because of when dane na ene entimi mo productivity nyadai enkoso etia waso ye use nchen ne ye fa de obebo adwuma ne ne ye dai eye eti ebia wo de ne ye ni dane anase wo menstrual disorders just efichikomu ha obia ana obi wo hono ma otie ene awie ukoye sabio family plan bi ene ubusu mesu amoja bia entimi nyadai emma onua bomodra se ubetu anamon na aduro nwanwaso adodo na edi wadanse aduro dodo na etwa de pruse aduro dodo na kamfo ayatu ndi sede agenti Herbal Mixture utu betu anamon no akopesa aduro nwanwaso bi no wayusu na abedi wadanse pa onua wutie mie wodi anu eyede wo haw eyede wo ho a won sei epo chechecheche ana obi ho no ma ewo pa e friend se ewa
obo wasa sebio no oyi amaman so oyi frames and obi ho ane boso ya se no menu ane boso no oho no no ankasa timu se ne boso no otipens bi yedai ho eye de be ena kofasa ho no nyina ba eye amaman to anamo ne kopedie agenti haba mesha obi ho no menu ane yefrin etimi bom ti sesebio epo yedai ebo asochi anabo sa amaman ne bi abese ne minimu a obekwan ne minimu sa na opeso yi amaman so ntimi nyadai enyi edure betimi amasa wo hawo ene atiti wei no afiri so no eyede agenti haba mesha minu afia number de tudwa ansane ato akomotwetwe no so yo doctor medas na me de beko no on say e man bi wo ho ko twascan ya catch and say the womb no bibia develop what is a fibroid and as say koko bi na develop afifi na wo de no afifi na we de no e basa na wo ho aye ne den ensu abeko no say sane pa cho sa oba no o de omobodi nkope edura ya to di say den agenti haba mesha obi won so si tibaye pa severe one o si ni trasi ased ye na ni ya tofom no o de numbers na me de beto wo no no on frɛ be che kwan ya obefa so a obeyisu adura ya to di say agenti haba mesha me patro numbers no eni etiem ye pa 0244 85 64 59 0244 85 64 59 and 0245 26 38 38 0245 26 38 38 menua se wutie me ebia wo ye gya ho adwuma ebedrum na bi wa hwa doctor beka kiro se me nkogya ho biom because ekoba sa na wankasa no sebio umogya no egya na ma umogya na ho de na yedai abafom onua se wutie me a edure betimi adi wakagira mu na yi sa ho ha ne atiti ni nyina afiri wo no eye edure fresh agenti aba mister onua se eye rheumatism sasabro na abubu agudem sasabro na eteteo enwiwi yare na abubu agudem a ma usaka edure fresh agenti aba mister eye stroke na wanya na anaso bi on man de ne ye mojabro so eye hypertension me kanfo edure ya tundi se agenti aba mister ediama wo ye afom dwuma ana wo ye galamse wo ye adwumaden so obi o hanu ma ye ma me no mo ye dwoma adwuma bi de bia wo tinkase no mpeni mu tutu ma me enya abribia na abe no painkiller because painkillers no eye chemicals eko ni pedua no bebrebe no e wo susaso ade bro to anama wo kwa wo so pedua yi agenti heba mister enya no kwa na wo ya so ye wo messiah ointment e peyi beba awoyi beba no edura wo sa wo de sra no eye messiah ointment eye titi aduro sa aduro any size na mum say no penum na tutu se usisi ukotodwe wakiri kase wakiri bramo wanya accident pe ache ena o ho na mututu a wo de aduro bi sra ebeko na obi o ho na ma wutie me yare e friend say diabetes and wanya bi na dodo na yo ma dwe say diabetes anu aduro nya dai anywhere because watue sika ankasa na so wanya ne how no anasa diabetes no na yare sa menua oba super action ya so ya see the 6 months ene tu yare na se afri ni peduanum na sa 6 months no enam se ya gi aduro di ntino ya nkase betua bosumi nsia sika ni ngina amaye every month obegi aduro na ena adi sika na ebeba emfa woni ba bia wo ebia wo abrochimam kura aduro na yetimi de yadai yetimi de mane eti ba bia wo bia no oni yedi nkita ho a eya aduro ya friend say diabetes of in 6 months no won sabeka bi na menua se wonum aduro for the first month na enyo obi na beka chos ampa enkrofo e wa diabetes aduro na no papa bia no nya sa diabetes bi bes enfia duonu 20 years oso nya sa yare yi sebio ni kwakudo nsoro no kuraro enka ne ho onum aduro for the first month no ahomache 4 o'clock na papa ya hwefo no ofre wo se ampa fe ne mahu sampa se habaduro e wo wiase habaduro e wo ho no metimi diabetes etuonua emunua ngu wasum number na me di tu dwaro fa number ne na ni nkita ho ye betu diabetes na se within 6 months ye betu ase amonya fa hodie ye number no e 0244 85 64 59 0244 85 64 59 and 0245 0245
263838 0245 263838. Okay. Yenro no drugstore and as a pharmacy shop, herbal shop, just a baby of tone will be able to when Sabeka Ruby. Yadi Bessia does a Yabesani Mosia. More. At here for we are gentle for Sabre what one can numbers our wabono. Fresisia wate. Na dia won't yasi and one chim emfa emau. Out of four, me banama bebo mo voice notes are modiabano. Asem we ya ye di home come we. Muhunu ne say. Ania Charles, 21-year-old boy na. Wochi apragya ya wako pake na ayira. Sa woko ako pake pragya. Pragya woko pake one lokistia. Watch mine say onim because 5:30 hours woko pake no. Ka for na edili in cars ne ye adwuma. En wako ako pake. Womo nso say satam kra ne ma akwan. Ena kra kire nso say okoko pake. Na obi na akofa. Wa wutie ye dwumadie sa asem we ya bai uhunu ne sai ayesa besepa ni kunna hahan your WhatsApp voice note na fafa Asem Beba de before number ne so ne mo number no ye 0244 211 772 0244 211 772 me basisia. Sama you obey. Ma pomu di beko year na 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidia ye di yenhwehwemu. Ena esuna fidia ye de sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Ye de sayade o how bia ni atri. Akuma yade. Efichire yade. Ahohwehye. Wo sisi. Wo to asentini adwetwenwo. Ye funu awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye just scan. Ye yemojamu hyehyemu. Afeti esumasem. Se wanti wini pedua na se a wonte ayaresa ase. Esono se wa ahoden. Ena esono se wa apomuden. Yare bia woni efire. Enti anumadu abra wonim yare no kofa bai. Ene da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo kumase. Wo ba 21st clinic wo ahwia. Omone ahwia total filling station ne di animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Dabi market. Heavy do dynamo a. Ye nkrabata bi nso wo BA. Any sehwi. Prayer was 0540 311 311 0540 311 311 and www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom. Never be my betting so mame. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. Be the true via. Wona baby na ye wo ya ebedu from. Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem ne yakin. Ekuafo a wakọ afuoma ba no wabre. Afrafo a wakọ epo aba no wabre. Adwadifo a wakọ adwoma ba no wabre. Adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo de wood ointment twia. Wobehu da obeda. Mira, me ben komi sisi ni me kotoje nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Midibi ko twu nyina na do wontem. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be and what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia, Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa will run Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a boy who buy every home. And now one pa, one Yarwana Dada, no one doctor in Rono, and no Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep in tea. Ya woman Timpose, Yaria Esiomo, Imbusaba Mesa, a walk Kaisi, and you may move Bia Yato in row at 0246 20 8496. MDA, Ashisha said, Jedi and Kratui, what Jatu say, ye. Hey, Braben, Woman can never be a whoop. And I say, Madame for quite sure, no Kunuya,
rubber ni yɛde rubber to ne bɛɛma mu yi ɛno me hyia madam fi wɔ dwom ma wɔse ne kuru rubber ni yɛyi kura ɛna mbisa sɛ no wɔnya aduro wɔyi a wɔse hwɛ doctor bi wɔ adwo so wɔn na hwɛ no Dr. Latte Lamarck Prostate Center na yɛra sabia no Dr. Latte no wo prostate no fucking sɛ deɛ wo ne dina na ma sɔre konwa nim obi yi na yɛ ɛno de sa prostate yadeɛ no ehu enwanwa prostate yadeɛ de mo different enlargement ebia sabama ntimi nwonso ana wodwonso ntentem sɛ wodwonso de bɛma mu yɛ ne ya wɔde aduro clear ne ntam so kora wɔnti sabama wo yɛ ha enya de rubber beto bɛma mu da sɛ bi nti wanya prostate yadeɛ a emohu ɛda di pɛfɛ sɛ bɛma bia wonya prostate yadeɛ a wo ho de bɛkɔ fam nanso sɛ Dr. Latte de nadue kan saw prostate yadeɛ no a wo sɛ nya wo ho de bodwuma kama wɔwɔdwo so ɔbɛfa SMS hɔ a wɔne aban hospital ne di hwɛ ne mu wɔyɛ adwuma firi dwada kɔpem fiara numbers ni nie 0208 306236 ana 0555 799981 Atadwe ene yate denne ni nyanse mo a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekafo nask heba clinic e de amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic e yare bi etese awo ho nsem e stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre pem bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem o nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview Guest House se opese oni etwetwe enkoma eye 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kodada nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebe sa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Papa Sahara Miss Sadini Tea Capsules anamu yade nyina abejane come on dear menkasa come on na mebo na me come no kure ni me aba akokora fi school abama so me hu no ne so atre na me de na ye o na white ye o no ansa no kasa ase ogu bi se ka no mama no so akoto bi ano so de ma ko bi na ano ba so se don de ye spase na ya guru kakra na e jo sa na mo chimi ni na be so ana e ni se wi na be so obey she wi ana de muni me ya adu muni se na ka ba na me so he ba no se e guru ba mo te ba o na mi ba be so do no me mo se don de ba e Papa Sahara Miss Sadini Tea Capsules anamu yade nyina abejane Zahara Nupei ebusu wo oman mu herba pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 348334 yare yo yare ya ubenya wo a ne firi yare enunti ene Dr. Fokuo oni akrobato akabom se ombeboa ite sebe onipa ne ho chi na oboa no a ene ye nhia eti Dr. Fokuo eye free screening e wo pechi number 1 29th November ekoji 4th December wo ababa biara na wo diabetes no Dr. Fokuo ene akrobato akabom afasa aka no ye behwe free ya nyusika wo yare foforo bia nso no eno so ye behwe bosomi betua 200 cedis pe ye behwe saa mo adura bosomi akosi se wo yare ne beko Dr. Fokuo yaminhiraw akrobato yaminhiraw se mo adwen sa adwen pawei e dia ma yarefo ye de ka ebesi Pacific filling station ho wo baba bia no ka ne befa free e do aba hospital ho a no so untuete untua sempoa se bibe kire wadwen na pese onya ehumu bia nso a betumi afre sa telephone number we 0242 155935 bisiswa ma bio 0242 155935 timi yotumika na bra e de na me dia kire Ura me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enen so biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ene ye ma oba wa fa afuro de o ma akwada no fo ene
akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo 3-day malaria yi bi ansa se o petam heba misha enuri dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi ora pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato pre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betuako FDA ahwe edwadie nkrato yi mo agi atomo se eye Shasoro nanado oye number 1 First him soro nanado oda number 1 Wait Shasoro nanado oye number 1 One good term deserves another. Kukurudu Minianom Ghana for MPP aban kwana se de tumi ma wo mu Ghana enyankoso. What the planting for food and jobs aba ama aduane abuso. NAPCO one district one factory ama adwuma ba ma mabunu enya bi ye. Enne constituency bia enya ambulance. Ye mano da chinti. Free SHS abusua bia enya mumfaso. E wo say ye bohon ban. COVID-19 ya de bone ba ye. Ye sensuo so kanea free. Na nado ye mampani a owote mane abada ye mane maima. December 7th abato no si wadwini pi na kwato abama na ekufuado ene MPP mrashe bedani MPP amamu wani behu waso bete for more for nana to do more for you. Ejapoku laso baby ano ye bibidra ne chia me wadwuma mu mama no ye ade o obomode papa mesi na no me ko baby o ye aduro no enipa ba wo nyina edi adanse penna besiri wa bi kura de mesi asa no wo di wo ho ne wonya samketua wase ne ho jojo ekura na entime nya hwe nei na samo de ye ka sam kire mu a mo mfara se hia abaye ba kene kene minim de otumi ye pa me kura de nam se sekresere ne aduro mama wo na aduro papa prostate abusuani nyina mama ma pressure aduro pressure na mabio Beba clinic nya waye sosopa ya dia kese ni die hu nko a na waye ho adwuma bema wonwo de broni fe ni low sperm count no afa gononi hepatitis diabetes ni typhoid ya die bia de beko Beba clinic na mama ne bagye wo se obehwe no hamodie bia anim na mente da se obi kasa beko ho na amoame se hwe ya de wo bi so no baye tinyefo pa wo fa no ko Beba clinic konko no ba fi chikromu hawo bia e mane mema nyina je Beba clinic atum prekope o ta no so patrapa jansen ho a wusia na adwani atra patrapa kronum ofa taizi na trotra usubesi Beba clinic jansen wa enkwantare so wa bohu ne signboard no driver bia nim ho mate bia nim ho numbers ne ye 0243 345392 and 0506 460208 arafo ya namase ya koya yaba Otek 102.9 FM Asem Beba Dabi ena waso eguso a utie na ansan ye beko no me ka kire mo se de momo dwen efa asemi ho no mo de beba na yenso yaje na yabo voice note enye call voice note abedwafo wa ha ono bebam na krache ne nso ene ne papa no eda so wa ha ena moto wura no enso ewa ha na moto no a ye ka ho asem no enam di nka aka ye de kire wo se eda ye TV ne so no mo amu Facebook mo amu wo YouTube obehu se ade no eda ho apostle fatoso obehu se ade no eda ho kona ko hwebi se wo ye kromfo nso ena wa wunim se wakọ akọfa saade we ya wadaroma asem no edi aba no eden ebia na wunim se akwara ne papa no sabe di obedi akura no eden na wunim se weyiyi bode ana abanche ansa no anya bi kura ne nabusua di na wunim se ya wehu de sa wafa na odi aba ebra asem ni kokoduru aposifo nanim no edi na aposifo ne nso aye edi afa ho wadaroma ekudio no mu ebusebusa no nsem ba akunwenu no be chinchina enuni ho ana de ne bra pani ba akono be kan ye ntino ese wosre ye mani be no ni nya asem ne mra fi me kan ntino a police for no busa me ama miji tu musa
si ye nyimra fi ne de ye meka ana o se de o maka ne sa de ne o mu de o mu ni asembia kan bi ti de me maka ne sa na ne ma me hwa de bi anka papa na nye grede sa wadaro mawo wo wadwuma wo ye mazin mu ansa na wo beto moto ikura de amakrachi what bi da say oma etwi moto no oma tumi ne enipa bi ye kanana ewia moto no eton what bi sa da na wonim say enzongo life na enzongo for life na e womu no o say so omo hwe wo nipa na o yusu moto no so bu a openam fesem so ho do di moto no be ye ni ade so ho obi wo hon kra na ojona ne buafu so it is a nina dwum kra se moto no obefa kra na ade a wo di ma bia wo di moto no se de wo yusu no fa ene bia nam fesem na wo de ye no na ma ohun aye dai ohun aye hi so ma hu bia titi bia mini mind bi no obey makma ko be 7 o tire na 5 ko na ka 2 so azu be mu eye wo mu na wo mu twi no ene namfo sem a ode ye dai na o mu de ye no me we boy we na me ka say na me hu ni say wanye obi a o ye basa ne hodwo entina me hu no na me ka say obetimi aye adwuma no na eduru baabi man kan kire no de na ne wonim say ade sei na yedai mahu wode ye na no enamfosem ba ne mu no de kopu ni ade ene ne namfofo o ha obetma ka chemsi bi asma me ka me boa o de kopu ni ade ye namfosem so enso nipa black mind here en fa se wo no ekoba yes bibia no hede ya obere obefa no ho adwen woni mu na wonnim adwen nipa na de wafa so wo de wa ba jun se bia wo ye papa wo to mani di wo ye ni sei wo ohun se de tie no na de ni kopu na mo fa na mo ye se na mo tim na mo ye de ni ade later on bi no ebe twa ko ba na be bu abo ba bia wo ko ye na omo kan se omo ahunu ho asam no omo ntumi nya bibia ebema moto na samba eni panic kan se obetimi mami ofa bi wa se me ya moto no betimi are asaba back na ye ana mpeza bi se ade na abusu afo na maame etimi wan se wo mu gusu ehwehwe na ye hu a wo mu betua ani se nipa na obema obegigina ma o ma we ni be no se me wo ma me ya we se sika no wontimi ntua apolifo na hu se nipa no wo ye no nipa bia wo ye gaga ya ka sesem ana me ton cars na we enti se sa na wonim se wontimi ntua no ana se wontimi mo ama ye nhwehwe no wa yu hu afrim nya ne bia ntempa na no me na ade ne ye me dia no mateki me decision o gidi se from the background am busa ya ma otie 100 million wo mu betumi atue nie hontina wara ba me so me hwe abusua ma me ne papa ne efie na me ka so wo betimi ana me boa wo mu ntimi de na emom no enipa de se wa wo hwe duru ba bi na ne wu ntimi kura na wo betimi ase wakofom ne de no ma so wa wo ntimi kura na by force wo besu agumu wo de wo duru ba bi ana wasoe wo duru ba bi ana wasoe me sa abotere bi betimi anyama wo ambafo agra Asem na no she pa Breman sana okay na me more voice na me that's it na me ma yenua bae we headmistress ewo Ebrahim Senior High School Sania no kra na da mani Cynthia okay and ye ma me Cynthia nyame hiraw na ma afien ba bi ka ho na dwumadi a wodi bia no nyame entonkwam emfam mam we wukunu ana se yan wehye ema no akwa asem na ye ka asem we no akwa se asem no mi hu asem no se hwan na ka no kure hwan pa na ka no kure ana wiase so no ewiase style bi se
betimi so di bɔne ahyɛ wo obi betimi di bɔne e di ahyɛ wo so obi nya hu wo sentɔ sɛ sei e na wo sitie ɛne moto no kwa no ɛmfa ho sɛ nipa bi a ɔno so bɛn moto no abɛtimi abɛfa moto no agosi baabi na yagya fi akora we hɔ ɛmfa ho ɛyɛ nipa ebi ka ɔtema ase deɛ obi ɔbɛn moto no a unsɛ mede adeɛ hyɛ wo nsa na bia wode adeɛ na wode yɛ no wode yɛ we de yɛ we ne baabi ɛsɛ ka wode adeɛ kwasi wa mfansi a obi timi kɔfa ɛpasɛ ma wo no ɔno a ɛsɛn so ɛpɛ no ɔwo hɔ ɛde ɛbɛyɛ den sɛ obɛhu di ka me de mɛsɛ abɔdeɛ sɛ ade yɛ pɛ ɛna wo se wakɔ baabi ɔmo se ɛwɔ hɔ ɛwɔ sirem ɛkɔ deɛ wo bɛtumi ayɛ ma adeɛ na ba biara no ne kora bɛda di ne hu sɛ ablante wei na faayɛ no ne yɛyɛ ɛna mɛsan sra abɔdeɛ nso sɛ na bɔ yi ka sɛm bi sɛ sɛ abɔdeɛ bɛba ne kwan a ɔnwane wo deɛ police bond kra a ɔnkɔ san na ɔno nso nkɔ sirem ɔnkɔma police for sɛ mede me ho aba adeɛ no still am sɛ memfaayɛ nipa no a ɔno nso sɛ ɛyɛ ne deɛ sɛ tekyerɛ amafa ɔso akɔpɛ yɛ sɛ nam sirem muso mama me brɛ ebia 1 week 2 weeks na me so me na me ho mmra me nwane nti ɛna me bɛsan bɔn sɛ me nwane na brantie so mfa baabi sɛ nipa a ɔbɛn no paa nso na afa ɔde hyɛ no a yɛbɛ hu ɔmadi nka akwan oh akra ɔntɔ de bodua o papa ne sɛ ɔmo kwan ɛhɔ de ɛna me kyerɛ yɛ bodua yɛ ɔbɛbi yɛ padi wɔ hɔ ɛne ɔbɛbi yɛ bodua wɔ hɔ wei yɛ kɔpɛ ɛtuma bisa brantie sɛ deɛ mi kan sɛ timi ba sɛ yɛ ma ne kwan a ɔgye tum sɛ ɔbɛtumi akɔpɛ ama yɛ pɛ nipa no ofi sɛ obi na afa hyɛ no a saa deɛ no ɛmpa ne ho ntoma no ɔgye tum a mamisa no ya no prache patwai sɛ yɛ kan ne ɛtiasɛ yɛ adwuma a ɔbɛpɛ sɛ yɛbɛma kwan na wo so wakɔpɛ nipa no a ɔkɔpɛ so obi na afa de hyɛ wa yɛmpa ne ho ntoma nyɛ saa patwai that's it chakora me nkasa pii wasɛm wei ho okay na wei na me pɛ points wei no ɛde abie ni sɛ minim nipa su ɛdi nipa nante akyɛ soro deɛ ɔbɛn wɔ ɛdi nipa nso nyɛ adeɛ no a nipa sɛ ne bɛtumi afa na wo ode moto na ade kopu acho pu na ɔka no ɔno wa hu sɛ meko me bu saw mpacho one day bi na me de kɔ nti sɛ de kɔ ne ho am na de kɔ pu me ni nua no onua no pacho eti okay akra sɛ me ka sɛ me kɔ nsɛm wɔ mu pia ɛde nsɛm ba enti sɛbi wei no maka no kasa kɔtɔkorɔ wei no nyɛ kasa koa kɔtɔkorɔ ɛyɛ kasa kɔtɔkorɔ nti yɛbɛsɛ na yɛsɔre a ɛne nipa mpanifɔ no aka na sɛ police station a yɛma aberanteɛ nkɔ ɔse ɔma no kwan ɔno a nipa a ɔno nso sɛ papa yi sɛ ɔno afa baabi na yɛ se moto no esika mu a ɛkɔ a me yɛre ka menim sɛ nipa no a ohu yɛ betuma commande ɛma nipa korɔ no de moto no aba na sɛ yɛntimi nya no saa de a yɛnso yɛnsɛrɛ ma akora yi na ɔno nso nkɔsɛm na ɔnkɔpɛ ne sɛ nipa bi na ɛfa moto no de ahyɛ no a point no na afei no so no ayɛ collect ayɛ de a yɛbɛka ebia aprosifoɔ te aseɛ na ɔpanyini te aseɛ yɛsɛ san bond to hɔ kɔsirem na asɛ waawo kɔfa mu ahu sɛ aduro nso wɔ baabi a wokɔ a aduro no bɛtumi adi aboa mu ahu deɛ aduro enuro ne bi kasa o hwɛ enuro ne bi kasa papa challenge a metoma ayi ɔmo amutsa obi antumi nkɔ sunsun mu wiase ma to challenge kasiɛ we wɔ radio so obi antumi anya yi o ana afa no obi bɛyɛ wa ebia obi guso yɛ ne hwehwɛ mu obi nkɔ sunsun mu wiase sesi ama yɛ why akɔyɛ hwehwɛ mu ana well okay yɛbɛda naskeba clinic for nso ase mebɛbɔ mo voice note na ma mo ne yɛtie mo nso mo adwenkyerɛ na naskeba clinic ɛyɛ ultra modern herbal clinic a yɛ dwuma a yɛdie ɛne sɛ yɛde mfidie ɛyɛ hwehwɛmunia yɛde aduro aka wo
hwɛ uyi obi a wanya enkase ananompe problem a ye yama enipa firi Ghana kɔ India ne China akosua enumpe ene nkase mu adwumayo enti wo problem a wanya wo ho no fabra ne mo a wate obi wo ho a stroke yade na ache no obi de ye abawo no ope obi de ye nemu yade obi de ye fibroid hwɛ problem bi a wa encounter biara fabra naskeba clinic ye ultramodern herbal clinic ye de mfidie be ye hwehwemu na ye de aduro account simple ye wa henema kokoben ye ni wholesale na edi animhwe fra ye 0244 120 269 na ye ne wo enkasa Agbeve Herbal Hospital enso wo Kumase ha na kwamo ofaka ye kwadwo so a na wasi wo kwamo station se wusi wo kwamo station a enhwanimu opposite the kwamo station no aya Agbeve Herbal Hospital obi ho simiti edwa me ga obi se mini atenka wo mpem maye mre prostate problem nti o ebi akoko nso na eye wo saa o yafuru mukure wanya bi hwe yenye nananum nura wonum di gya yemfiri tete no Agbevefo no ane ekure mu abedu zabre ye o entu de bra wate se se ye de abefo nsa no asa ka ho oho na wo ba yenye hwehwemu ne yemfaduro nka ho why fra yen 0246 59 5256 afei coffee organic tiger nut powder no atadwisam no adehye eyo ade ni yo atadwisam no 100% organic yo pa wate enti pebidi na se wudi a obi o ha wate wa say me honam baabi ehwihwi eho dede mesraw hwe stroke bon ka ye fia ba wuntri ni mu di atadwisam ni bi na nsoni moja ne so na ntumi ni afrusa ni yi enyi fi ni mfiri wo ate boa proof broad circulation en obi wo ho asikyire yade pressure ni nyina ha no wa yemre mpam obi nso wo ho no mo ayade bobo ba heart pa atadwisam ni bi na di oba otake femfia ha atadwisam yi ubenya bi na wato edi ena wo ba breman osai kwadwo street ni nso mu a coffee house wo ho UGC kwan so atadwisam no ubenya bi na wedi freye 0247 995 160 na yenewo enkasa Dr. Fokrio Heba enso ene akrobeto akabum ebeye free health screening na eyabosumi ewomu ide to so aduonu nkono 29th November ekosi 4th December se wo yobi a owo asikyire yade a okura de yebehwe okwa omafa hoka yahwehwem wi a yenye ohwe yebema onura yefiri wa ma wo ena se yahwehwem hu yare different bia no a no atua 2,200,000 Ghana cedi yebema ndu obosome krope ne de asa yade free health screening ne de braba hwe oni paduam kwa yenye ohwe days no a ye 29th November to 4th December no kre ye de car ebesi Pacific filling station ye no wokotwi ni afa mo de mo akọ ye number 0242 155 935 ye number no Abe Herbal Clinic oba Tampa abe wonu nsudie na owota no so apatrapa new site ho na Abe Herbal Clinic ye wo emfa ho ne mya yahodo a wodo yade no wakini ade akoduru onfa ma abe enti hweye no ankasa yade ne nko obi sa sekrese eni aduro bra abe be ma waduro fibroid ekire yade prostate mu kokram hepatitis asikyire yade blood pressure utumi ni oba da hunsuo ntumi nyem no kokokura na ha hania eni nemu yade a abekọ so abu no ye wo ultramodern laboratory enti oba ye beboa wo ye number 0243 345 392 Abe Herbal Clinic. Your number, I don't know. Okay. First set of your voice note. Mama Memfa Emra. Nana ya Krobea Asante me moha. Nana original chase ni aka Abijo. Minimo afase kojo Margarito Resesimai. Nana molo market kwana no pe eni di ejuma. Ochi eda wasi. O juma pa obama Asante mai. Ochi boy na obi atomo toma na mamuto na irana.
Nana Krobea ya Asante mo ha. Enimsie pasa no abedwa furi na mo hoye dia. Onana ya shawa ne ba kokobe. Phobia kwaku. Wosi akokwa me yima kofie nyina etwa na yeti won sempa na onepa owode me. Nana Asem die. This is Yankopon na be chiri ni tumi. Na papa ne de sre na onde. On hwe nyame ni no fansa kram. Why? Ne nyame bi shiram piao. Good afternoon, Akra Krobea. Akra, the Wankasa Odeshe, Mustafa Said, Bremai Abusun Kuruwa. Akra, the best body, say, when you be Yamanaka, when you're Chaboyno, non fan assembly na Yakopon Hatasuri. Yamema, it to me, a daddy. Akra, Menchak Papa, Mr. Said Kesse, I also am any mammy and Timberley, Piao. Akra Krobea, my mama, Eba Mujuma Diso, if I'm churches, many or Manny Johnson. You free Kahoma group him. Papa, dear, one say, or set a bobo ya run. One a branching in a baku. Na omunanti boom. No muchini ekuhum. Ekodus ni biwa na say, Ubo bit macho mubabia. A bobo ya iwo. Asem ye bet my basse, or cry new run. Say obeko school on the season. Bit wa say abubo ya wura na ama obi abefa. Anasa akwa na ede afa anasa akwa na mfufo na afa. Di akwa me de metima kan say omienu nyina engine mum na omko hwe machine. Krobea da yo Asante Antonio Poni ebo mo baso dwuma de modi. Mpacho abrante no se ne moto ayira no me de msusu ni kesi. Wadi ayira no hu so obi di ko ba bia. Wose me hu na ma twimani. Ena so no na yama de na yirawo temi suzuzo oni kese mombo ne garawe na munya abrante pa ne mfa no nko wo hwe wade no hu so obede ko a wo se me hu na me an betwi mani we nyina ya asem mediane akosi boache me kase free asafo ajo nchira me se me kire nse abrante ne me hu nse onim ade no hwe wuti ni kasama Timothy onim ade no hwe ntimesre se abode ebenya abutere no mu nyina ya adwene kuro no mabom ahwehwe ade no na ede asomdwe aban nyina medamase we got to send a kase me kasa free atonso market medem susu se akra na owisu moto no ono ana na obi aye kana na afa moto no akọ dem madden tremen no and I Krobea, good afternoon. The Mamma song for journalist or Ahne Champo Ban 20 Nekase from a Fairy Media. Master me, I'm okay in there. I say, see a boy and a motoriano, Nipapoti, away day, obey Gina Samatum. Until Radiant Quebec send an upper panel, see me J boy needing no. And car on the Ifinia, into Unyai, a man in canon, Unya be a man in car. Now, Omunim with him, Eddie Answa. Ombehu on pakrom ye enti so mo so epese o mo pe obi amana bo mo e wo baabi a obetimi de me number na mo ma kire o baabi ene ni kire o metimi amen akọ na o makọ enhwehwemu a ombehu medam asepa Krobea sia no abedafo awie no tie fo nyina titire ya krampafo mimi ni ade ko fiampo nti krampafo de nsine fom man tenen kakura de metena enye yekura Nana Krobea akura na sama okeka na ho adampe ya na ototo moto no ni mu bi woni bebia moto no no na afa oboa hello Asem really good afternoon we moto ne de mumusa oboa ni mumusa ni pa moto bebia betima wono en ka sa wono ba mumusa ni good afternoon Krobea we dey e be tia oni a tia fo nyina Asem ya mo ke me de ma adwuna pesa me chenye se de wose wo ye watchman na omde moto ni kwesi wo no oyisu na adwene wo nye watchman in a sense so wo de ade kwesi watchman na wan fasafo enja ade a china ba juice ka ba e ro baka so wan fa meja in a sense moto no paki wan tuki an fa nhye nsem ti do pe otimi ka eti mu nhye nie na sa watchman akro na no se wo ye watchman na hye nie ma no so no boy na fa ki na ma ne dia wo ye rice wo baka so wa me paki moto no ho mo nhye wo so yi Sabe bi omo kama hu bi on pack cars no we go le cars ni motor sisi obi bre ejuma omo di ho ano omo ani se wie enti mu hwe ho lo Asem Beba de before Asem amu kai die nya kakra na me ade wa kwa minti ase ni se abodi no motor ru ano
osu wako baabi no wako hu moto no si yesi moto ne nam kwa mu ko enyandu sie onzo oji akra di hu akra onya basa trama ofu ni bi ade nti na nipa na oka se moto ne nam kwa mu ko no boy ne na afa moto no de asoma ko no ade no ntimi nya bibi ma moto ne return back na on sanka moto na nkan jense una wi a moto no like omo famba no mo me confess say boy ni kan bi ni e di moto ne ko masema mpese mbusa no Krobea mechia obi biara ewie efreme Dexon Boache mekase free dachi pram so na akra nsem we die be ya munya akra no se no no so kan wonko no no so nko hwim de bisi bia no mla no meka yewu mechia obi biara na Krobea me ma woni abedwafo nyina ha me din di Antiales mekase free Otafo na asema beto manimu die asemu die ba ma yi obi ehun nukura ewo mu we die sisi so we su die sisi so nti gise nyankopon a wonim kokoro mu asa ono nko a ne begun to madawroma mo amohwe na mo fantu ba bia eda na menka mo ho kwa FM kodwa kwa because VIP station akwa mlima ni kesi msirama Bema no obadu abrante na on fanche ni so de asemcha na fa henje ala ko be good afternoon ga chomi chero mi chiu pa mi tangso na samu yini de mi ya no ufa ni pa akola no usho madan fofo ni mo ba fi mo ba fi na bisa si wo pon na se wo pon tam mi ka so fa mi so mi football ga ni pa na ko be no usho madan fofo ni mo fra fa ka chiro mu si aka chiro so wo pon ni fi so ba ga mi tiu pa mi ya samu de mi ya ta chomi das ana ko be okay we ofedi kan na yabo ede amamono na Jackson Institute of Innovation and Leadership JIL one money Dr. Yaw Osei Educhum Deputy Minister of Education and Elton Safre Omakambum Elton Safre wasi ene JHS graduate say oyenansa 3-day career fair 3 days career fair and one more ye ede ama yen wasi any JHS graduates no ebeshas ye nyankopon ya admo ochina ye 26 na omo dia bawie ye 28 enti ye 26 to 28 November we ya wasi graduate ya oba for certificate eka ho career coaching ena ye ramamo sebe ya wonso ade esi wani so pese obeye no ubetumi abeye why aduane amu bedi snack awia ye be ma mu ntua hwe why anopa no nkono akina ye hyase no 9 am to 12 pm 9 to 12 ni ayewie ebekoso wo Jackson Institute of Innovation and Leadership premises omo dania ana won waso ya ewo Ridge Denyame onomo ne Ridge School wo Denyame on ye opposite why open chiremu bia no a free registration ye free yenye hwe why 0557 123 409 be build ho why na ebeboa abapa mofo enso boa ye online shop na abapa moli bibi biara o pato no se wokọ ho a ubenya bi na de obeye ne se obekọ Google Play Store ana App Store na wa download di abapa mall no na wo de wo pato no ye range of products no egu ho chapo order de wo pe na yensu yen deliver na yen fama why you order we deliver eye befua abapa mall ye ne omane bo wo form na afei eye papa nso what you say untumi order say bia untumi nya Play Store ni App Store ni bia freye na de wo pe no ka kire ye na tuaka yen famre eye 0555 557193 ofresa number we ya abapa more for your budget so Charistic Ventures enso na de Zahara mixture any Zahara G capsules aba enemu yade ho adwuma na ye mesrew se wakote enemu yade metete wadofo enemu yade ye hunu ne sa na nya yade pa o eye yade bone eye yade fon yade tantan se wan hwe yo ba etumi twa wawo be ma enemu yade enti wan hwe ya adwunso twam kokram kra benya bi
what you say kope Zahara mixture Zahara G capsules ensu egu won enka boni wom oba enye bema wodwo so awote yaw enye nsansan gu bema ene oba ho Zahara mixture Zahara G capsules na bebo wo ena wo ye bema no ayemre wo mpamu a 2 minutes na man so wo mpe o se dwa wo madwa no wo mpe pe Zahara man capsules na kwabna ne ema wunyina so na gina so yie wate ebia sisi yade ena akofa amre yonaba ba bia to no bia awuram ya open bodin ato 0246 34 8334 your number eno no afei high sense 2020 Black Friday big sales no and of for baso ba live and colored nyankopon ya adum afia da di animi 27th November ekosi 30th November Bora high sense showroom bia ya nioma no ya tete so amamu sei hu o Kumasi head ye okwa clinic building ni mu ewa aduma ye showroom ba ko ho mo amwo bo ase new nsuta ye ne Central Mosque ni dia nimhwe ye wo ho mo amwo Tamale Bank of Africa no area o ba bia taxi rank ne wo ewo Tamale Central Market ne ho no ye wo showroom wo ho mo amwo Takwa ground floor Emma Plot 90 European Town ya any SAG edi animhwe no ye wo ho Sunwane area 1 OGNTC building ni mu e ho nso ye wo ho okon kran kra de ne more West Hills more ye wo ho Achimota more e ho nso ye wo chesem ya yahodo a ye showrooms ne wo no ko na koto high sense ne omani bi ne bo no Friday we ekosi Monday aba form fofofo electrical appliance bia wo part to bia no ubenya bi ye ma 5 years manufacturer defect warranty esan da so ma wo fra ye wonti bibia se a e wo 0302 55 0000 offers our number we are high sense for bejeso Dr. Xavier Eddie Xavier food ajenkwa aduane no ono so de abeje yankwa mesrew se wo ya Ghana ni o wa amanone na ya ka kire o se wanya diabetes yade insulin pane na okra de osore a wa mesrew pe Xavier aduane bi na di wate na beje wonkwa ebeje wonkwa what you say aduane no Food and Drugs Authority for charge ya to mu eye wate pebidi now diabetes no free umoja anim fra doctor no 0555 789698 na onenenkasa Donima Steel Complex edi roller steel gate any automatic garage door ena onomodiaba Donima fo ena edi roller steel gate any automatic garage door we onomodiaba e very durable e very quality it's not easy to break what you say a long lasting enya easy o mesra o warehouse no shop no and afei o garage no ma ye fa bi ntua no ma wate na bibia be fine automatic then crowd ya yent said ye Europe ni America na bia be fa yen ye free estimate ne measurement ne mfa ma ena tropical na doa no ena doa we carpenter fo agi atum finchi aduanu ne akire nie ene adwo wo de bode mu enkontono ewura ma chimu nso what you say ne dodo no ye ntreke oda enye hwe betubi kwaton betone nkronko na onso fakodi udjuma oba asafo a Kumasi ha ya be Ghana Revenue Authority for office no fra yen 0244 12 3325 na yanewo enkasa oba de achame akra ansa na obebem no ajania sa asem wo ya abai ozo free borga oye frafreni oba na ekase aduro wosirem entimu kosirem a munso mbetumi akope ebi akira kwan ona wanyini eya ampase aduro wosirem ampa a mokwa ho mbetumi akwahwehwem now 100 million obi a wuyi board ye wuyi bank kwan be na abefa so atua kasa gu afidie ni bacho enna asem no sasai sesika na menye bintua no ntina yadebra na unim sasa wo ho a adenti no anka no kre ne nso amfa nkyere ona no na papa bi ko ye beye se yenyi asem ni nkofie na mu nkotua ska no okay ono no ebra ebra peyin no ena niko bona manie ono bra pa ono so o ma me ba o papa ba ye nyina ye free Krobea ye free Krobea nti ono so otutu kwan nti me frɛ no so oni ha nti na wamba ye no ade na wonka no korem fa nkyere papa wi se uminia ahokyere wo ho
okasa wo ji a yenya ne nso wa hye ne bose ubetua ekura de se na munim say 120 million ansan wo ba be chirim say wo mani pa frɛ no watete so akura ba be duru 100 million adena na won ka no krepa wom se wo yi bode yi banche enti 100 million wo 100 million da Pacho Dabi. Bida. Pacho Dabi. Wo 50 million da. Pacho Dabi. Ye chemu mienu kura fane da. Pacho Dabi. 20 million. Dabi. Uwiase nyina 20 million da. Dabi. Unso bi mu da. Usika kese pa waso mu wiase ye sei. Be say 7 million 8 million. Be 7 million 8 million. Eno ye usika kese ya waso mu. Da. Eno na ye hwan dia. Pacho na di loto. Udi loto wala. Ena also. Dana wunya sa 7 million 8 million no ye dey. Asem sending bi ma me ba no. Ena me ma me sirem. Ena me sending bi ma no. Na de aka no nkola na nwa no na o ma me no omso me de eto aduan ma ho. Asemi ba ye no papa yi se wakọ okrom akọbọ wabusuafo amane ye mu wabusuafo so om diska na ba no krebe ni. Enye me kurom. Na he. Me si ekurasi wa ha. Ehe fa na ekurasi no. Me si omo ewa ha sei ni. Omo ati kumase ha sei no. Ena me bo omo amane. Ena omo sesen. Ena omo se omo wo ayie kase. Nti ayie no omo ya ansa na omo de me de no ebe den. Ebe ka kire obia wo honom. Me kwa en sana me ka kire no. Asem wo yes ye woda. Me pa chomenda. Ade. Eno kura efamma ni step mother. Sisi ya odaji wa susa asem we on. Odaji ene kwa na mantiman ko. Odaji 5. Munde adie bi. Ashene ne hinmo ontimi nkasa kura. Ade na yare bi wo de so no wote ye na akofa ba na. So na mintimi hu. Ade na okọ ha de sha wo hwene mu no. Oxygen. J. Enfrema. Na ni awon kan say. Enfrema na mama ne bro. Enye oba de enfrema bro fo nye ja o ma. Na na madane na ma no oxygen kakraka say. Kakraka say the gas yes ni so. Omo se ontimi ndidi. Ante eno na omo de ya connect ema. Eno nya oxygen. Na no ne de aduane droben. No. Simple and short. It is a papa yi 100 million na. Wo se dia kobia no o jini sika abede. Pacho. Enna me pe enna enti na me le ba no. Awade. Akra. Yo akra me da se ye be che tiefo nyina titru Margaret Jemfi swame na wo uti adwumede dindindin. Akra asemi ye nsemo a ohwa ensem bebrebe ewuwo mu a aye kakra na ansa na mimisa abode ba ko abode mpacho unim se ehefa na ayi no friends e wo ka no abranti opake no unim se he no opake no e ba cho da ma minise opake no asoase be bia tunton cars no se asoare na bia ayire ya ye ka ho asem ya unim se fa no opake no me pacho hane yo na wo ahihye ye bi wo ho se ona one watchman no anase eyi no e wo bibia na wono ane kope ne ba bia odisi ye anase sen ne se ba cho wadaroma watchman no minimu no enye say apart from say eyira ye na mdi ko hu ne dey na minimu no ba bia o bibia busa papa ne so ndase papa wo de ne de tititia enisisi e ye do bayi kotum anye scared do bayi kotum enipa no a ofaaye no edien na wo betumi aye se pragia de bebo se mo wo beja ne sa me do bana kotum so anye scan na ntua de na be pacho ntina me de aba wo de aba yesu ye kan bibi pragia na yira pragia ndie do ba kwada kotum enti no waja ne sa de na be menja ni sa na de na be kambe mbesera no se o ma mbre na me yere na me yakakra kakra se me minye
kakra nam de brano me kakra nam de brano the calculations are not me ya no want to you ania okay o soa body any banche no bi say Dabi onya say Dabi onya 30 cedis na body any banche no say minim say sa no mo terms te de etitigu ka nim na ya ase no entwobo no ni amamo amobe offload ye no mo asesa na mo ache enti no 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 boaboa no Dr. Mensa Nkwanchen ho night market for no senior men for ni mu donkey for you omo night market na say omo so aton no ma che 30 enti wo da bia wunya 30 cedis wow 5 o yere wow 5 ube to say na to ho na dia kutia pa wika na wase won pena mbende se mbesire no sa enti ube tua nsensei ania dia wo kan ti da mambusa osa no se wo tua ube tua nsensei Beba Dr. Prince abedu ntu dia mam ni nkomonwie pare bola boy bi frɛ ebia o my information mo mamene Dr. Prince eni enkomo na memra meba oba ade enso de submission beba na afi mo nso mo adwe nkyerɛ no second half no yafa na yede amamo doc awiai akwaba ya bruna na Naskeba clinic adwumayefo nyina hote say ochedi ampadawroma omotia papa good enenso ye di ahia na ye di kan ye mamu afirihia pa ye tosomienu ye bomo abaso adanse amanfuo difa Naskeba clinic ho no eso ani ekire modwuma pa mo abo mo amantam de na sesei no mo abesene adikanfo no ye pa ne mo kokwa mu asemu nti a yade ntumi meto ho enka se me san komachi obeyira na bedase mamentia wora mentia obejafo atiefo nyina na se Naskeba clinic said ye Dabia no enkofo na dance eguso a eko eba no Dabia meka se aseda de mo otwedi ampon dodo na so koma na esan se wo bra wo ma ye kwan e wo sa kasafidie we so ni edwumade nyina mu no ye hye ho bo se sadia wo tibia ene baabi Asante magia wakotum no ense se Naskedu egu enu ase enu nti ye to ye mbo ase se hwehwemu bia fa yade ebeye na yade ne ye duru Nask penso de a esan hwehwemu ni nimdifo a wo ni nti no ye de duro no e kanipa kwa na di pia yade na yade hontumi ntene padua ne mu eno ne yade ba akwa na ayi en secret a obi ntumi ma ya so ye ho ensan ko ayaresabia foforo enu nti ne da ne da no ye bafidie wesu a ye ka etufo ekire ehye obi bia sabi yade amano adwonkolize na ne nda so asano se ontua na mon enfamra Naskeba clinic ayewo ahnema kokoben esan se obi bia ne ho a watu na mon ade asi ho a waka se me call ye no eniema metine kasafidie so empo na Krobea di ho adanse me call enya sanete obi bia wotisi ya so ye obi ehu ye pa se ye kase ye ayaresa ho adwumadi ankasa Naskeba clinic eye ayaresa bia wadamo sononko esan se yade mu no yatrase hu ye pa se de betumi aboawo ansa na wadura won adi nkunim no eye wo mfidie a wo na se wo mfidie dia na wo hia nimdefo a wo afidie no ho nimde a wadi be wura nipadua ni mu ahwe nipadua ni mu akwa enu nti Nask yeto yembo ase kofa mfidie hoduo nyina begu ya so ye eni ye wie ye pe won na wo mfidie no ho nimde mfidie no mpo no ebinom wo hompa ye bo ho ka emwo kwa gentete edifra ma woni wo se mfidie no okon ye befa so ebe yusu no ewe ya asabia enu nti obebi obewura ya so ye bia no di ho adanse se ye kase ye di mfidie wura nipadua no akwa mu ewura chi mu ewura mi mu wura adwen mu eyi yade ho nyina pie de Nask number 1 esan se eno ne ade baako a aboa yen efri sabrei abesi sabrei na ebre kro no anso ye san wotim kase a womudi omudwumadie ne womade omu ye nyina ne se womode omunya hwehwemu mfa hahama omunya hwehwemu mfa hahama enho ahodo
na ebrekro na nkasa enso no wo mon hwe nhwemu emfa dubna ahodo eni kohini na yenhu eniema ahodo wo mu enu ntesi ye keka frafra mu ni yehu ye pa se ye ka we di si we ni ebetu yade we ase enu nti Nask Herbal Clinic efa sa ankofo we na wo keka sa niema we nyina dia bom amatu yade nyina ase enu nti ni ade a aye Nask ensikri se opa wonum yedro na acha bro so anansa wase wuhunu ensachaye son ewo nipadua mu ewo ho enu nti obibia emma Nask enkasa me ba ye ne yade da so teme so esanse ya to ye mbo ase na yenim ni ayeye na no da nchen a Nask Herbal Clinic atanse hu ye pa se baabia ewiase akodrei ene pempen so a Ghana manma titiri Kumasi man Asante man agye bibidu ade atumo no ewom de se ebibido no eboa nanso eboa edetre no obi kwa na wa sign achi enti wode no fin na yade atumi ade na to anan monse do eno nti na Nask Herbal Clinic atnase adwe ho se Nask de onhia sika kese sika kuma bi ena wo timenkan wo betumi kra anwumre ya betumi asim abe so esanse wonte yenka enkasa me kwa ya homboansa na mako esanse onhia sika bocho onhia sika kase onhia so obayi wontuma bi akoton ansa na watumi abesa ho ya de we aso ho yesi ye de ne ewuhia nyina ye 100 Ghana cedis tituwa sika na abusuya hya ne soma me 1 million ena wuhia se wonyanya 1 million nya kutase kimkuko odafo akoma to yem yade na atete watena we so ache na aya odadwene sanka wonya yaresabe betumi aboa wa ene na me ka kire se Nask Herbal Clinic ena de watwa fufuo amna to nkwan mu esanse wa yaresa wa pa ache no wo benya ewe ahye ho wo de 100 Ghana cedis tie ye ma abusuya me say 100 Ghana cedis 1 million tituwa sika no 1 million ena wo de baji ayaresa sipi na esita na wo ba no benefits ahodo a ewo huni anase nyanam a utua 1 million wunyanie me say wo ba yaresa bia ho no wo folder ye be ma wa ka ho afidie ne yakofa ma special diagnostic scientific machine yakofa ba no eno so aka ho bi afidie na wo don sa wura mu edon sa to so a ewura ni padua na kwa mu ewura adwimi ewura ntinmu ewura chemu ewura baabi bia ne nkasa nyina mu eyi yade ahinta wo ni padua begu so no ehye 1 million mu bi na eno da nchen a bia na obi ho kra de owadwunso mu yade o moja mu yade bia nkwan hwehwemu emfamfa ne dwunso ni moja na jane ya na ne ntasio mu ni nyina nso yade wo bekọ se lab ma ko 10 mpo na wasame ye edema wo eda wachina ewa ahenema kokobi ho sa Nask ya so ho a ni nyina 100 Ghana cedis no bi na ya wien afidie na eyi fi afri ni padua na ahodo mu watwi fi sade fi ne ma fi kabra buon ma kokofa yade ede abra no abusua ni nyina 1 million ni mu bi na wa wie ni nyina akide wonwie ye ne aye wo entraining kasemu yade de te se ye ne aye nya stroke te se ye ne aye sisi ya tesi ani e chepa yi ya chiri bramu tutu yan ya nango komuntini ya chuchu yan am ya to asintini na chichi yan ya honam hyehe yan ya nase tritia na na ma edududu mo de mo wa kwanya samba be sha Dr. Ampem and Dr. Bismarck esanse sa Dr. Fomienu we de abusua tie ne won dwumedi a wodi nyina eya ne ma ya boss we samo de mo nkasa ni muntini mu kwa na mo ko school mo ko sua ho ade enu nti mo de mo ba mo be hia sa nyansafo mienu we na wato ambo ase de won fidie awurawura ni padua mu ni o ma hu ye pa se edro we ani edro we na be ma ni padua no ho ato no na exercise we ani exercise we ne ye na ho beto no na therapy we ni therapy we ne kabo ma mema nipa no ho atumi ato ne ntem ni nyina hye 1 million mu bi na ye wie no ye sandi wunduro ade apie wo so enu nti abusua mesi ne ye wuhia e 1 million 100 Ghana cedis enu nti mprempren ya die bia ye bodi frɛ ye de abusua fa number sisi na frɛ na jiw code na da wachina ahenema kokobi ho say wo ba wo de si ahenema kokobi station wo si ya taxi fo na wo hon ka kyerɛ mo sɛ o ba Nask na fu bi no mo si ya junction mprempren de fa number no na jiw code a wachina nyame dia do a wo de 100 Ghana cedis beja ya sa esipi na esita fa number ni sisi 0244 120 269 0244 120 269 enti wada for fa number na frɛ na jiw code enu nti yade bia ye bodin frɛ yade
say sichire yade say moja broso say hepatitis B say mema mo mema sem wo fom ebi a wo de akra de aye ketoa ebi a wo kra mpo de wo dwonso emu hyehyew ensansan begugu ho ebi a wo ba wo tie mi wa himfie ho no ensuo bi firi ho bana sensu ne duruma bi a ya na nka wom ana ya no wase keka wo kra de ebi ensuo nwu nanso wonu ho kani ehia na wase eye wo ya anase mohye no wase hyew anase empamu hyen ensuo a esane firi wase aban eye bebrebe kwakoma teyem branask na bra na wunya banko an dia ye waduro bi ni yakeka sa aduro bomo a wa kofia betu din sele man ba ko obae no wase ye fe no entwide na se wunya bebeduru ho a wan kasa behu se ye afa de eniema ekeka se eniema ma atumi eti atenka ebi amonso mema prostate ho hawo dadwene atete mo ama wodwonso bebrebe ama empo wo ba ma no enye adwuma ama wo hwe ase ne ntiri na san no eya na ye wo ya wa ya ase tumi kukuru den na ye wo ya uzza ho a wo begina ha do na pem asa Johnson be baba ko akoma to yam Nascaba clinic chese wa amfa ama na wunya di dru Nascaba clinic nkwade a prostate ho wa ha ne dadwe nyina betu afiri wo so sanso na ebia wo ya busua utie me ebia ma mbisere me din kan stroke edna gudemu kawakuma to ye mu amuwo entinin kasemu yade de mese mo nkama kuma ntom yam na munya pie ebeduru Nascaba clinic a mo ankasa mu behu eniema no fidie hodo de befam se nipa ni ntumi nantimpa ofri ho na onko no nenda so ma se nipa ono abetumi atutu ne nan esan se eno de eyade a obi ya so ebi anim se obi a otihwi mu bia edin ba ya so e ho no first day de nsaka nipa no ono ankasa na ekofo na ka ontra hwi mu biem enu nti obi bia won kasa mu yade de mo farama Nascaba clinic fibroid for hernia for ulcer for muscle typhoid hamo enyina me se Nascaba clinic mo dadwene ene mo ahie ye enyina adwa no kobia enu nti no ne aye kan nyina se Nascaba clinic ye adwuma efiri kwasiada ekopum fiada anopa no nso ne fa ekopum anwumre no num ene edi adwuma ahene makokoben ye ne wholesale ne ye nhwani mu faka na si wo station ho wo bra ye so da fi nkonwa so yi safa number ne biem na ne ye kan nyina se wachina uhia 1 million pe tito sika no 100 Ghana cedis ne mri mo bagya sa uhu bi da anase wunhia bi da ewo aseten fa number ne sisi e na ye nsori emfa fi nkonwa so 0244 120 269 269 0244 120 269 nana okay o ma me no ho santa so chia pa me jere so pa enu ntine ebuchirefo won fa number na yan sore nko okay 0240 71 33 64 number na say WhatsApp to betumi afre mo ya da say atiefo we ya Dr Prince of Nascaba clinic na awie waba na waba besom ahaya 102.9 FM Utek FM afirikasi so na wasugu a utie ene enkomoba ye boy ensem ha nso awurade nyankropon ne yemboafo na ye wo Johnny Walker kra wa ahomane su bia wo kyeresa kra Krobea onu abedwafo mompa abode echew na onfa enche krache no na nasemo emobo nyame kan ye ho kakra ye hwe de awurade nyankropon so be ye hwe abade eche me ho akra me ba ha den bramo akra ho asemo aye kan no eya adesua na ya adekire ntino ba ko mienu bi ho se egina so efrizame ni a abode ka ene ne krache ya moto yira ye woni nsam so ka no e ma me hunu se moto ne ye hunu efriza abode no se ono no ehunu se ko esiremu ase den ye ne hunhuma se ye se wo hunu fili na se obi a waben ye hunu de yenim se ne tie bia no ye di akira a ye be hunu kondi enye hu anya ya muhyehye saa bio ena wezuzu woni mba bia wo kwa a se ne tie bia no ye be hunu ndi amai se manya ahotoso kakra sana meka no nye se ye hunu esi adwuma mu ha ke ye nse ebre no saa ndi akura de meka no se etisade a na enye hu na adesua mienu a na mema ya fa free mu eye baako eye ye ne a ye pake ye ka ewo watman fo ho ye pake ye moto ewo watman fo ho se ye gya no tra saa watman fo ho wom ena ye ne a ye pake no so ye wo ho nana ye woni ma bi okuma se ya se obi ko pake ne ka watman ho a eno anso akopake o ense ye bie ni ho asem bie ni ho
obi okra o ya sorry watchman we school watchman school na wo hwe enye car no enso we san say watchman we school mu wonti no obi apon a no akwa park ne car ho ense ye bie ni ho ma wo ne watchman no ense car ne kwayira watchman ne timeka say me de menim ho hwe emara nso de ye camera ye nka no gro watchman no be ka say edie be na di adanse ye say wo de car no ebeja me bibia mo ho ba bibia ni adanse no anso we pack ye ade chia no mam 2 cities ade chia no mam 5 cities endi ayira die na ebe di adanse ye say o car no udi beja watchman no adabafo etie mi nyina entie ha no mu ye endi ya wose yise bi ba sene na watchman no sene odi book bato o be pack o car no a na wa tro car ne number na wa je o car key no de agu enti ade chi na se ukọ na se wo number no e wo ho time say date say na aka ne be si ya time say na ade be si ya na wo na nsi wo de na sa book no e di adanse ya me yahunu say ye no kode say watchman no wo di beja no na wa hwesu ye na ayira ndi e watchman na sem Nemo mudi ko si wa say watchman wo watchman ni wo otimi di si wo ebu okra wo kwa no wasia no watchman me di me moto na be si wo nje no wa di 2 series ama no wo kwa no pa no na adi ama no ansa na wafa enti we nyina ye nse ye bia e wo say ye hwe na ye efise e koso nya we nko a o dodo no a saa no mo ye watchman nya ka watchman no yo o da school bim o da store bi anim o da yi company bi e na wo mo di beja no enti wane de ye ne second na yi enti wane de no ane so de beja na de chia na driver no de ni key no akwakwada o na se jato e ho de mo anajo ana jato bibim ne mpese muyi cars ni free wa sabre ni keys ni nyina nso so o de ko enti se bi ho a se ye ya ye nye na ni adanse bibia nu asa watchman o ye betimi de asem ya kire no amana je atum se ana ye wono na amana yira na age se o de be si wona mini ho enti na mini ho de be enti na ye mia ena na de ba ko me hu ye so ye se ka ona we ona no one driver no man kan mumu ahwehwe me hu ni se enfom so a wo mu mienu nyina ayeni ade ayira me na metwie ana wo so na ye wo dia enti ye mienu nyina wo se ye ka bo mu ba bia ye kɔ no ye nyina ye kɔ ni ye kɔ hwehwe na se ka bi wo ho die be yo bibie ni ayaye se be ya ebe hunu efiri se wo a wo ade ayira no wo ani abre pe wo ade ena ne wa ayira no no so wo no so ani abre pe enti ye mienu ye nka bom na wo hwe wo mu hyehyɛ ne dia na obia ka se obi wo kwa hwehwe ni ona me so me kope elize de ona e kanko ena de driver so e kanko se ya bia wo mu nyina call baabi ena de na abodi a wo ye ona e ka se me call baabi asa yi ye se ka asi yi mu ko no ena nka guy ne wo ha enko mu ye nu adwe be ko bankrom se ene ne se ye fro ka di etiro si ye ya ma na sanya bo enka kwan bia so no enko be fa so amanka aba kanya ne se aduru ne die na mom we nam ne baabi ena we nam ne baabi say papa ya brand here what here ya was wo kosire mu obehun nana 3 million ode kosire mu abakura woni me nya sure endi e ba say ya e wo say ka wuru ano ana say wona no wo mom na kakra wo nsam ne de pe endi wo so ma wo no no eni we nyina ka bomu nana say me mfa ne say driver na awia prage ano ene ode kosire baabi ena ase me ya me ko hwe mra say ne na wo twe na me ko hwe de aba no na wo twe no me pe baabi a metimi de asi yie baabi a metimi de asi a ye hwe a ye hunu e kira kwan ba yira kora because me nya 1 week o me mfa ne say me de kwa sha aso ase ya baabi e no ma me 1 week say me mfa hwe enti e kwan bia so no me so me pe baabi papa de gosi ama e kire ayira kora then so go me yeri ne ka bo mu na nka enkontompo bia wo mu no enka e betoyi enti say bibi say si a ma ye nka ne say me de me da say ode wa de ama me krati say nyame amoa ama yetiefo anye ye moa ama ye hunu prage ya ada so ode be court na si ebubo na si yedini betum a yedini betum because sa 100 million and 120 million no me nka na daw krat ne wonya papa no so wonya ne enya ne kina eni de yedini kotum a sika na ba na say ahyekwa enti ehọ na me so me asem no me da say oba de na ene president of International Phonics Association of Ghana na ohwe book ye kutami ya wa yakura san de mfo nyina atoso ya anwensem afutu sem ma me man Ghana na wa present bi de ama Asem Beba de Owura nyame cha Frederick o want to say me pacho nyame adom me dey na kan wo say yes akrata na present bi ma o take FM Asem Beba de before yo Krobea dentia ama me de sa enwoma yi ba abonten ene say o de bre ye me de bre o take for ne say me gidi say o take ye
afidie bi a enipa dodo na tie na afi so esan kɔ akyire ɛna adeɛ no so ɛfa ɔman Ghana ho no sɛ me de bro take fo a ɛbɛboa ɛma edu akyire na nimpa nyinaa te no ma pa akyire kwan ɛyɛ futusɛm me pa kyɛ ɛyɛ futusɛm that is so presented in my what me pa kyɛ me so ɛtiefo ohwɛ a ɛyɛ anwensɛm na mia me ka etwi akyɛdeɛ but Ghana ɔman kronkron Ghana asumdue man Ghana nyame man Ghana that is the first stanza yɛne ɛyɛ literature no yɛne enim stanza Ghana yɛ ɔman papa ɔman yɛ asradeɛ wɔ so na nufusuo ahyɛ no ma ɔman yɛ nyankopɔn nyame ahyira yɛn adɔdɔdeɛ pii ɛfɔm agudeɛ ne ɛfɔm agudeɛ siminie kookoo sɛ me wɔ ha timba nso sɛ minya mumu fango ne deɛ keka ho ɛyɛ emu ɔdɛ jatawa bɛ kan no ekyira ma enti asɛm bɛba da before yɛn nso yɛbɛgyina hotel cafe ma nam yɛda ase wate sɛ wahu sɛ sɛbe yɛn nso yɛboa ɔman Ghana mpuntio. God bless you. Adehye asɛm bɛba da bi dwumadie Future Life Smart Food for ɛnso ɛboa yɛn na Future Life Smart Food no ɛyɛ aduane ɛnimdifoɔ na aka nimdeɛ abɔ nimdeɛ so ɛna wɔn mo akeka abɔ mu ayɛ sɛ aduane wei sɛ yɛnye na yɛnni na yɛdi a ɛbɛboa obi a ɔtaa ka sɛ ɔdeɛ yadeɛ bi ekowu a ɛbɛkraw ansana akɔ akɔwu anaasɛ wodeɛ wakɔyɛ nhwehwɛ mu ame aka kyerɛ sɛ yadeɛ no a ɛdi wunya no atena wo so akyɛ mesrɛ wo jasu na gya adwendwen na pɛ Future Life foɔ nuane bi na wode di na wode bia ɛbɛboa wo paa oba ya Bolivia Enterprise a yɛwɔ Kumasi Sofo line alignment yɛne multi home no ɛna ɛdi animhwɛ ofrɛ yɛn wɔ 0242 878090 a yɛbɛgye so na yɛne wɔ akasa nyamensa wom herbal center abrewa basnade ɔno nso na ɔse ewiase wa anwo a ohu emɔbɔ na medɔfo mesra opa akyɛw sɛ mentena se ɛma yɛnka nkyerɛ sɛ oyɛ bonni oyɛ krawa ana deɛ keka ho untumi ngo mesrɛw brabrewa hɔ na ɔmfeduro nkan nyamensa wom no obɛwa afa ho afa aba stroke yadeɛ de wato fam usisi yadeɛ hania ana namu yadeɛ na etete wo frabrewa sesi a 0246 45 0718 sepa se boje sa angon kwanta enna abrewa wo imbooster ba mixture ne de eye aduro na eye number 1 immune booster ya se unya bi na se wono mo a ema ho ye den wa wota ka se unipadua mu ye oya pressure ne asikyire yade liver ne kidney problem say how ubu nsa ya wo brepa sexual weakness nti se kura de ye fro kwaku papa udi ankasa kura no ya dogo no bra baabi a yeton waduro bia na kasa mepe imbooster ba mixture na duro na ye 0246 208496 eye number Lamarck Prostate Center Dr. Latte ono nso wo ejoso oben fire service station no na uyobia prostate when your problem wom aye enlarged anase when your cancer wom sabe when your prostate infection bia wo dwonso asabe bra wo bre pa ansa na watumi adwonso nya asem ketwa wo ta adwonso pio anase wo dwonso a wo te ya wu mamo aye mre kura mpam bra Dr. Latte nchen oba esuo bigu ya enkaboni nsuwom oba Dr. Latte wa obebo awate friend was 0208 3062 36 and 0555 799981 Organic Hills Clinic Limited Yaina yede the sole distributors of green food supplement Oba West Africa ha Organic Hills Green Food Power Kit no brana betobi na no numu no ye wo wheat o power alfalfa belly grass and ye wo super green hills se unya bia ebeboa wo se yade a edi wunya wo de anante a wunya anu aduru ebi de ye ni kidney obi de ye sikire yade prostate mu how awo wo pa wunya on obi nso wo hono kura no asabi wanyini enso hu na aso ye small boy odisa organic food supplement ibi e ma ho ye din yefin efri ni paduarim Brabreman Kumasi ya New York Junction yene Goyal filling station no
ɛna ɛdi animhwɛ AB Amansan Boafo Story Building name 0246 208618 ɛna 0209 747 600 number ni frɛ arehye sɛne adeɛ no ayɛ no ano ayɛ hye asɛm wei no yɛnhwɛ deɛ ɛbɛkɔ so na producers no Udi the Rastaman quiz over Belgium but sabre ya ka say over Ghana we Rasquiz yamawa baby a wutie yen free ye baby a woto yen kra free ye yankopon hira kunsufo man ye kromfo monfa asem beba de bini agro ne man ye krom di kro nana awiei mema waha baby a wutie yen free ye bia no ye chiawo ye sore so ama Gabriel ababetna Dr. Cash on na pamfo and soba era mu nyina asema mu enitia enya na woni ano okwadwe wodi okro na woni ano kwagwadwe wodi okro na woni ano